ana the momo kan so utwafunu but pathology and mesan share internal medicine and I'm share obstetrics and gynecology but pathology no say ebusiamu na free any identity adwinne ho na omono narrow ne down be kind internal medicine any gynecology but me hwene mi enu na ye ema but Crawford seem to like Akotomansa. And you have Akotomansa. Aha, Tina Mieni Unis, Akotomansa Takrame. And I never be some say, Mama Dina, you're correct. I'm saying I'm patcha, you're correct. So no one Akotomansa and Kwa. And I'm saying you're correct. All right. My answer say profession and relationship. Yendin Komo. Medase, Auntie B. Ma na me menchia Akoma FMT for ne Onia TV. This is a very interesting topic. It is because I may say ye the perception said ye yadwene ye yen ede a nipem stereotyping about relationship. I think that time enke was say se wodo obi oh ansana oni obi betena empratwe ana awarie mu no na woni ema bi a wo hu woni ho se ebi a wobu ade emema de mema dika hwe pa ye adibu se bi a wo ye wo hu yie wo kipi wo hu yie wo dress kama wo ye decent wo kasa yie se ye obetimi a trust wo se wo mo say appearance ne ka ho wo anim nyam ne achi nyam ene said ye ebia usi etoto onema enka time adwuma wo ye ebebemu no na ebemu because nipa kro no wone wo bebo bra no odwene daache ho efie management sikasemu ene yenkasa be ma nko anhwe fie bi enti se wo ware oba wo pe oba wo guaranteed income se na adwuma a wo ye no wunim say bosome so a obenya sika sei akura no enti montoto ye mu no ebeboa mo ama motimi akipu efie ni yie. I think that job security of the partner enkuanti enanka ehia say who decide who you want to stay the rest of your life, spend the rest of your life with her enka adwuma sem ebem just because adwuma na oye no o hwe adwuma bi a wokope bosia wokope loan na ye de be ma wontem ayi obi o se me mpa yire ma no so ope teacher na nurse na mbiza nsa de o so om de o market you afa bank nti wo man invitation na enye den nti bi asa na ma nti na ke wo se o hwe adwuma ni pakro ne ye unhwe be adwuma ni pakro ne ye because adwuma bi wo ho a omo nka no kre omo ya atrofo ana se adwuma bi wo ho a se bi omo ye promiscuous omo ho ye omo de omo ne ma na ma de da basa entia wo yes especially when you generalize it yes nurse for the nurse for per mema omo ne doctor for da omo ne omo patients da yes media for epe mema presenters no ma pe omo ti radio su ya na omo chichi omo ne ho omo kasa ho ema eti omo di ana omo busa nwomo mo omo ne ade ana omo tu di omo chi ana se ema esi abonten ekoye reporting no yes ye ne politicians your boy politicians nko ye ne politicians hia ye ni we nu hia ni we nu hia nti sebi uhia nipa kro na so no kra na enye disciplined ena ope wo a ana o make advances towards you a omo de boss so ana sebi ye ja ye ho ama no who was our mindset na you are being unfair to majority of the group. Now say Alexis, when Alexis here interview and I will be some asema be some say yes a man central for our year catchy and now be enye kunu na medune ho say. And I'm say what is the scientific basis yedeka a dear research no be ya oka because emma journalist for no be brain so kunu gifty afeni dazi gifty auntie Shamima Muslim Anita Esken
a lot of them mo CEO a lot of them and so wo ekunu num to the fact that Eunice Atakrama enu single mama single and now say nana ba na mo single ye di nkoma na ya yetimi sere na chese ye hili ye ho e de akọ na watwe ewie ye nanso aya na nsem na ye ka no aya na adesua wo papa se wo tan waso pa na se wutie na wofamu abade a wo say easy Friday na ye di odo relationship aware empuna twe eho enkomo no ofa aba bebre efiri mu edekọ enenso Akoma FM 87.9 Kumasi ewo enne yensem a ye beka no emu enra na national assignment bi ekoso intima anti yenka na ye budget review media budget review intima anti yenka na ye bibia entia mo amutie Akoma no de mote say ye fa ya kopem say finance minister ewieye na fe na Facebook ofo no wo hwa na obi otie opa no send a message, please I can't find you. Reverend Sam Inimli, please, we were very, very, very safe. It was a national assignment. He said, yeah, me respond ma wona. And then nyame adom, e kwan edem national assignment be e koso de enso e de e vetting e koso so ye be ye adwuma. So ehu omonye omo vetting ye so. Akoma FM 87.9 Kumasi. Wa wutie yen na wo hwe yen e wo Facebook, TikTok and na YouTube. Wo ho ye papa e bo wana na mo hia yen enso e wo Onua TV. Na waka che wo nua bi se ono so mfa ne de ne ento ho na ontie bi na onsua ade emfie ne nkomo a ye bebo ene e relationship enkomo de bia ya mo title o me yire no ona age dodo na na age ne kra ne twi ye de bibia na obo ne hwene bibia me yiri beka ho asem wanage na wo ye de yanka woni mo nti oba ne se bi wote wa na oseme de bibia mekasa emema na ne mama ne kasa so ehu enye mma no ye dia ne se chese ya kasa enti ne ye kasa sa Akoma FM 87.9 Kumasi ye bi sa se ye kasa nagging no eye dia enti mo ye ade enye me ye nka na ena dia enti na oba akra ya onagi ena wo ye be ma na ode oba sa atifia obede no manage sa oba no wo yire no obede na wa manage no ehun komo ne ye bebo na as usual. Reverend Kwame Kwatin or Wahada than the menina near frost, menina and your frost. You did time so papa waba oba bet share ya diena ye baba besia in the course of the program and ne obeti agbozo herbal clinic and ne obeti doctor ne enka obeti AFR deodorant Akoma FM 87.9 Kumasi Kotonchi for so aba I kotonchi for maba e montina so mfi mampo ana oba mebisa no enti almost about it moba montana se pa enti na se ne ye ni omo miensa ne be ne se ne Dr. Mensa womba okay all right that's fine enti eno no me di the beach is you got probably me afra me anti bi ene ye nua baba ko we bu ne ketem chief executive producer so bu ne ketem but still the show is on. Production team members Nana Bila Kantanka Spatus Kojo Sakodie Emmanuel Owusu Little Belucci and Akoma FM 87.9 Kumasi. Namoti and Kanye and 9. Aha, Obaya Brefo, Adra Peggy, Eraba Papebi, Ena, me so beaches, me kauni ayen nine, and Yenya Baba, Kuitiani Naichunia, Bamidis Sabri or Shay, or Facebook, or Adra Peggy, baby, I will be an Yamin Count, whom Resona Oba, Radin sign for Meka Yensa Asum Dream. Obama ha. Ye nyan TV. Boko die. Rade da sukra ye. Nyame asepa. Na also what to say. Adom edu Friday say ya me yare kra na me ho ye because den ya no Saturday me nsori ntem. No. Enye ye bia pa me nsori ntem san me dwodwo me ho da wo sa. Akoma FM 87.9 Kumasi. Papa. We a brown lady. Sa. Eni de opama me so me da na se. Why ade. Kuna du me da se why? Kuna du ne pama me, kuna du me da wase se wedwudwu me. Na ye ni nkomo kakrai. Yes, nagging. Na de na mo nagi. Ya na you free mu say ya. Someone na mo ne me matin tai na mato ama mo. Ya no we yi ni ho afro no wakogina nchen. No wo hwe ye. Na mo nagi enye. Ati me da se me fa akonya we so na ye de ache atifo. Ene wo mo a omo hwe ye nyina. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ekoyi anke ye nage. Emre bi meka asem se wo kra bi e okore nam. No wo ba no hia krama wo se wo ba no mo ye de wo se ne wo ye na no ano wo mo ye de eka
mmarima no mu bi no ɛyɛ ade ne yie a ɔmo yɛ nneɛma ne yie a ɔmo ma yɛn ni gye a ɔmo ma ahosɛpɛ ba awareɛ ne mu ma yɛn a ɔmo ma ɔmo asɛdeɛ ne yɛ adwuma a ante bi menyɛ sure sɛ mmaa bɛnage menyɛ sure sɛ mmaa ɛbɛyɛ complain na mmaa bɛnwiinwii anaa mmaa bɛkasakasa because sɛ me a me ne wotie no de me hia bia wo de ma me ya na nyini nyina na ye hwehwe because ne nyina na obenya ne pe but at least wo masede na nyame kan ye no omutimi ya anti bi mi seke na ma na ekita ntoma na nke ye from so momra no momehye akire whereby say woni ni party na ebia woni na wo na akola no wunhwe ni school eye wasede say akola no ma no ne chop money do odi bedi de mi fancy be o secondary school kra na nema bi o so ye na man ye support no emma ye bebem ye be complain ye be kasa na obi jan chan wo say we you too long enye ye too long ne ye ade ne nkoyie ma yen se ne yesi pe no enye saa ne ye hu no se ekoyie a menye sure say emma be wura sa suban ni eti sa suban ni de ebe koso atena ho wura fie bia mu obia no konfa so nage sikani yire enta nage onage wo sika ho ne be na ya mom sa odi aso me so onta nage wo sika ho but niema ba ko mienu mi ho de ono so woni complain na wo ye na ebi mu akambeka ye mi so mayi mi ho afirim ebi mu a chop money ne mma no ene obekọ no asom na no tententen ni wo sikwa na no okunu wura mu a eno ne yani bi odbehwe na nsa na odi bewram eno kwadwane na otimi noa no ne madi no ma wuru ne mani ma pepa o ma no no wayi nani okunu ba madidi yani di yo because wanyi asade no wanya obi be ya ama eno nti yesere mema no wo mo nsesa wo musuban no mo sesa wo musuban na ye ma no so no ye beja ye na ake no ante bi me da se yo mate ene nkomo na eden ya obesen abamu bio ene ye mi ense nyina se yesimu ase yesimu pie general ngoko de awurade adom na so adom me ho ye papa ye da yesu ase papa yo aden na ebi mo nagi me da se also nagi me pa cho me da se pa ye da nyame asese wo de ne so ache ye matiefo ne ye na hwefo Facebook wo nyina kwa ba famra kuma 87.9 FM so Auntie B. Asemo. Obi nyani bibi kwa. Ena wi asesu bibi nsi kwa. Obi be ni bibi na wa aseche. Ti menyi ni se bio oyoba warefo anaso oyoba na ne be mate. Na hwe nye wa abesora no pa kwan ya kokokontwa. Ama ade asa. Eye bibi na be kwa kan bibi. Ama no akowie sa. But you see too much of everything is bad. Ni bebrebe no aya na ebro so anasa ya na nye wa hwe ya fe wukura fa na tade agu ne kon ti pa ona ekọ no obeba no wada afi na mu di hide and seek ti se bibi na se ne ma nhye da nkoyi a mostly ya na wo se abotre kakra bem bon se ya na ya so se obeka asem ba akon akire nipa mienu aka na continuous o kana de kro na wo gusu a wo ka kire ne se e bia wo kọ adwuma ba wo de ne pa bo agu a odon fa babo ni ngwa bi na me ye ni mo o sa de abufu se o po adwuma ba ya mfangua fagu ba bia digu no o ba menu shirt ngua fagu laundry basket wonte da bia de be chebe bia be ba no e hwa na odi begu ho nso so de ni papie won ma ho ne first point of call into de niam ani gu wa sa na yes scattered wo no why na me fanku gu no odi gu wa one mayi odi agu wo two mayi maka cho sa me show ba fagu ha se me nkyero ba bia fagu die no nko ma cho se fagu anom na ye nyina ye mboaboa ye ho se bi wa ware me ya wantome se bi menya wakoa eye mmoa ne ye nyina ye boaboa ye ho e wa ware ma na timi ayi dai ejina enti mfa so die ne adwuma bebrenya dai engu me so okọ adwuma me so me kọ adwuma ye nyina ne yekoba ya bre enti watade kakra na wo wuro no so adigu ba bia wo so adigu no so jesi ya sa be pa wo mo be nage mo be kasa ena me kasa obi nya ne bi kwa enti mfanto ade ato wo yi mfanto ade ato wo yi na waka to se me show ya fagu a na ade be chi da bia wo de begu wo no mo a wo test nipa no akoma sa ye dai enso hwe odi wo konsohwem enye okay enti se wo ya ade enya ware mu nko akra adamfo fam wo ya ade nipa na se wo mpesa ehuro sa ne ma ompe obekasa bebre o obe complain bebre o so trom yenu mani hane enti sa ne ma bi ade ya amanfo mo na age no
ya we se ye betete so na ye no so ahwenye ye ne a ya fa kuro ya boy bo ya dane megaphone ya kasa ya kuro nyina yi ntintini no ya we se ye betete so because so kasa bebre na wo na ge a wo fa up and down a wo hurisie no ya de de achi ti ye hu se de besini ni partner na ene ma timi aye bokwa say oni ya de mo ka no me ya gya to mu say enye oba ne pa ne say o kasa bibi na epia no ama oba no akasa obi so on man naturally wo talkative me kan sa wo pe complaints obi wo hono on de no bibi ya be kan ho asem but sometimes I was so dani aboa ejinamoa anya bibi na abeya krama ya be hu abepo sometimes bibi won mabu ani gusu kakra ade je se bibi antimi mfo ani so abran kan ho asem wo ya sa wo ho be yeshi pa nti anti bi eye daisi ejina bibi so na akoye bibi what ya say and obi wo so no so de ne de onka no kra ne ne no jinem jinem sabela ba me da se enchemesi aba ho na ye nua no ma beboa yen fo akra no ye ba na asai no na oba ma menjina ho kakra na wotwe ne pepepe na o ma me ba ha sei esan ebe su kire ye biom se ni sika no ne sanka ne nyina ne ba no so apomuden no tia na etikofom fakakra etuso ma ye na asai okay anti bi me da se edru sabre ya na chese enye ohye ne mom eye ope pase unua bi ho kire no wo ba bi kwa ho kirem na wo beboa no abusuafo ye kan na ye ka madam pan ye sremo no ya sa sremo biem emre bi na ye wo evangelism team e wo kegitia na ye gigiska e de akoma enyanka na bra na ye guso a ye gigiska no na miguso na mekasa de hu ya sister bi awura control room ho oba ya wo ba mehwehwe sofo kwa me nam so wapagya ni mu o se mekita maboade medeba ena mintu din wasi de bi mentu din ekit ehya envelope o se memmo me store number so emmo me telephone number na emomoje ne faka ho anti bi sister no meje ma na me bobo nkrofo de na me to ho no there was a time me twam e wo ne shop anim ena wo frame me o so ba wonim sa manyem nam se anasa wo kra wa wo mienu a wo ma school wo na adna enwa wo so ba be ma wa ware me fofo ne me pa wo ma priya pinya bi iti adana na mo ye mo ko gigiska ko manyanka no enam de me de ba ena me bompa ye guso me diska ma husem ka say mo me din enya hwe esei manyem enam se de awurade ase abusua me ka we na maka ne sen me gina we so na me de aka say obi wonu ma no wo mpeni dede wo de hye wo kokoam nyame na wo boni din ya bompa ye gusika no so no nyankopon na hwe nipa onu ne tutu nipa na mo sisi bible say nipa ya yede bokwan ma no wo se wanfa wanya ma me no wanya ma no awurade asuafo ni bisan say awurade ne yekohia wo he ehimfa ne yehia wo sane wo ya ma wo nua no saa na nyame so ebe ya ma nya bibia ne mpaibo ebi wo no mo a eyosa wo tene wonsa emma wonsa chi nya den ewa adesra yesra yanyi nkodi na emom eya akwala sabi tokoro mienu ena dana koma ho abusua eya fa wonan hye papa ne maame ni hwu mu se wo mu didi akwala no ni nua no mu di agro no ono nko ano ahosepani ni ho ahoodin ni ho a obetimi adi agro nanso so etu ahia no odofo kakra bi ade bebe bia no ye besom ne ye de aka omo a omo de omo de na aba no na ye de akohwa abofrem wonnim ba bia da akye abofrai wo behia ne mmoa obi ahia nipa mmoa obi ahia ne yonko mmoa eno nti na mpanyifo ka se nipa nti na nipa wo se nipa ni hono mmoa ene na nipa ni kwasanke ye ba asase so mesra mu asre mu biem anti bi wada roma wo de number ne betu dwa ama me na 0530 507 849 ti bi yenko bi 0530 507 849 edin ebeba no Akoma FM anase James Agbelevo abusuya sani ya wote ye leader no yesrew kakra bia wo benya bia no fabra na momo de ba kan okokuo masem guso na nyame no owo soro no
a wonim okukua mu asɛm no ɔno so bɛyi wasɛm no ano de ama wo nyame nhyira wo sɛ wo nso wo de aba nyame nhyira wo sɛ ayɛka wakoma saa bere yi a megu so a meka sɛ nyame nhyira wo sɛ wayi bia ma abɔfra no na yɛde abɔfra no akɔ aspiti na adɔkotafoɔ ayi operation na anasɛ hole na ɛda nakoma mu no wɔn mu kɔsi ano kwan ama wo na sɛ ne maame pagya ne nsa hwɛ wiem ɛka sɛ nyame nhyira wɔ bibi oyi sika na menyi ne sɛ nyankopɔn bɛyi n'ani afiri wo so nyame nhyira wo sɛ wode wo sika aba amen medase papa yes yeba no na say wenya 10 years hole in heart or so okoye surgery ewo Kolebu Cardiothoracic Center ohia $9,500 choppable dollars and the finance minister say yenja say yokotu ska dollars wono enti from next week e ko de be conversing na de aba cedis mu na we abumu hu sika botne ewo Ghana sika ma ye hia ye kan no maboy papa last week o maame we the first time na papa no ene maame no de o masem ne betu ye ni mu no na last week nso maame no nko a esan ba biom se ne ba no ne nkwa no yenka so owudie but se bio onya nkoye surgery ni nti no ne health no kwa na ekofom eno san ebesre yen bi nti akra no ene da so no ne o maame a ohia sastika no na ye kan ye no wiki mu na edwuma ne do so pa nti mu amode musika ba ne entimi embobo mu din nti ma era abobo mu amode mu dia aba no mu din nti sese nya de bia yesi ye no mo de ba ye bodin se ye 1 cedi 2 cedis 3 cedis ye bodin emo bia hu se musika na amode aba no ye hu na ye acknowledge papa oba erayenko yo anti bi me da se papa aboafo a mo beboa ye wo na asa sika gege ani mu no yesi nyankopon no onhira mo onto no bo ase pa no onhira mo no onye makoma so ade nyina ama wo mutiri mu pom akoma so ade bota yenti a nam so ma mo yi sika no erade ma ne mfa nka me mo da biara da ti adofo yi na sabre ka sai de efiti enne na awotwa na se na wotwa etwa mu se ne na maami betina hasan de adesrede ne bae motie no no mudin ena didi suyi ye boboni nyina wi ade de tato ne se nyame onhia mo na onyem akoma so ade emfama mo gifty amezo Godfred Kuholo James Asari Comfort Gidisu Gifty Yebua Douglas Edu Buahin Agnes Asante Daniel Tete Mensa Sarah Tokoli Ruth Eshon Patience Okra Ahianyabo Rubin Hunu Fuseini Mavis Dansoa Rebecca Kwedua Samuel Kingsley Aqua Gladys Youngson Esther Osa Beatrice Teria Gifty Amponi Evans Ejay Evelyn Inkum Clement Opoku Ejapon Truth Kofi Hukoti Daniel Kotoku Ayumba Abubakari Joseph Tanu Matilda Ousu Emmanuel Inkum Atiga Edward Victoria Tei Godfred Otu Esther Boatin Beatrice Esi Saki Johnson Baniba Doris Fojo Faustina Ahu Mary Fossen Gladys Nethe Georgina Ifa Victoria Edmond Samuel Ama Dominic Osei Fida Celestina Priscilla Dapa Alexandra Keira Victoria Tete Anthony Agla Best Option Electricals edi eba ye no me say your merchant number afei Mavis Amuzu Martin Asamwa Derek Tete Juliana Ayiko Jan Mercy Gloria Adoma Gloria Mensa Charlotte Ohiniwa Ebenezer Kwabena Philip Buafo Joyce Zasani Leticia Neya Priscilla Efia Lati Keira Owusu Mac Asabia Grace Albina Michael Akabutu we emoni adofo a mode kakra be so yasin efiri na anu fiada maame no ebeye adesrede etoso mienu no enti yesi nyankopon onhia mo yeda mo ase pa na yekoso asre mo se mo mo aye yemo ni power bro ti ase kakra bia wo de bebe bia na yebeje ni ada wase ketu bia nso akese bia ndoso enti de owo bia yesi de wodofo nsem no de menti mo mo aye na yenje na ase nkwa ensiwo medas papa mo mbo aye na yenje yeba na ase nkwa emfa ensiwo akra no wenya 10 years ena wenya hole in heart na usually na ya na ankatokro no de ye ba akopɛ nanso we de ne de esi eye mienu enti no ohia immediate surgery papa
yɛsrɛ mo papa pay $9,500 ɛna kolebu cardiothoracic center for ne si omu hia no metimi dia ye ba no operation no expertus wafa pv ne me chat ntima wani nkofo no so pa ma me na ne de ni tomu pe na waka ne yabo ne din wai ye das papa nti safei ɛna wode wafidie na to ha no ma ɛyɛ Akoma 87.9 ɛyɛ Akoma musem dwumedie ɛba so adwuada bia kopim efiada 1240 kopim sɛ no miensa bebo na wahwɛ yɛn ɛwɔ Onua TV enso na wahwɛ yɛn ɛwɔ Facebook, TikTok ɛna YouTube adwuada kopim ya wada ne de aya no bi kana asɛm yɛ de social brabo mu nsɛm na ɛna yɛdi ho enkomo ne dru fiada ne de a na yɛdi we ne de aboa ɔma ɔmobo ɔmo so mbɛkɔ awarie mu ɔmo wɔ awarie ase eno ene ye the easy Friday no obi si na topic na ya na ye serious topic os mo si ye easy Friday sa na ti internet yes the nagging wife e man no ma kasa mo kwan who is a nagging wife na e man no pa no mo pe senti hwe nye no be me wonye ne hwe no se obekɔso aso de bi obekasa saa se me ya ne pia mai e ma omo kasa. In the course of the program, yeni Agbozo Herbal Clinic bedi nkomo Kontonchi Herbal Center for so ne ba betwi nkomo na AFR deodorant enso ne betwi nkomo emrepemu nso no na wonso awutie ye na wo hwe ye ne de number ne tudwa na wonso wafre ne abon nkomo na enne de bia da se kwan wo no ho te se ne aya misika no nya akwantuo bi conference bi na ye invite no ana se bi emergency dia Reverend Kwame Kwatin ono na waje penie say ifiada bia no oni ebedi enkomo oye renowned marriage counselor eno sanye Baptist sofo nti oba na oka na sema oka from a sofo point of view and sana or the counseling experience no enso edi abwaye papa akwaba ye nanti be nyame hira me pa nyame asese nyame ehia na ye hye ye enkomo na se ye ka se oba ye nagging wife nagging me pacho eyeden medase maminchia etiefo ene ahwefo anope emamienu akasa wodwumedie ase akyerɛ o madwen ansa na memeba so na the word nagging no ya mana be te se kasa but yakasa oba ye nagging wife enye kasa nkoa but what I say but ya fa kasa nkoa ba akopɛ sɛ oba opɛ kasa opɛ kasa also oba kasa sɛ de bema kasa no na madisua mu ene baabi Nyankopɔn di mabedu ende me di me book bi ba book we me kyerɛ no 20 kan be kasa ne de wapa kita book kan ka ho bi book me kyerɛ no 2013 na me 2013 that is 12 years ago. Title ni courtesy for husband and wife. Courtesy for husband and yes. Wow. Na chapter ne ba ko metro bibi fa asema ye bekan hu. Nti edu ho a ye be kompa. Anti bi ma memfa potokasa. Emfa enkyere nagging ase. Na ye hwese e betim di twi no atoto kakra. Nagging eye enipesu. Nti nagging of a person constantly harassing someone to do something. Yakasa nagina eye nipesu eye su a woni pam se wo harass obi on through kasa, through emotions, through ebufuo medium bia obeyusu bia wo de be harass obi amana ye bibia ma wo ene fe ne nagging na yakase oba ye nagging wife eye term eye term a emema na create ye say oba wo pe bibi wo bema ho a obeyusu emotions bebre kasa bebre nyema bebre na nagging na yeka no eye nyema mienu okay die din kan yakase oba ye nagging wife enye kasa na all kano ena mema wo problem ana eye problem eye repetition of sadie no ena eye problem repetition of adie ba akona wo be kasa no na chese wo naage okay enye kasa na wo kano because oba o kwan so kasa
mete say me sisters mienu no ba ko ka say wo ye de yank wani monti okay woni be matifi wo bisa na de odi amaw kasa be na ewom bio but anti bi hwase se be ma ware oba oso kasa mu a ontwa so a enye kasa na all kan na eye problem ayen yo but ontwa so asem na wo kan wontwa so da nagging no eno no wo ba kasa na se ontwa so a eno ne friend no nagging pato jase je to subio ema on se wo no oba nya asem na oba asem ye de ana wo ba dibim na oso kasem so wo ka na sa koya na joa anti beauty asem meka no wo ni oba nya asem in the first place no oba ni dibim odibim mi ke se mema na ete yemfa ne se bia o ka bibi kirew wo se nya no wachew on ebia kofi akwada ya oni ni di agure jayo enya me hwie no afe na abeto dwa se akwara no kura wonyem yebisa ya ayewa se wo yiri di fo o yiri di bem wonyaw na asem na o beka no di nagging wo mu ne se ebia nko o ka ne se kofi asem mi kan yo na ase nya no kure wo hu di odi aba so hu asem we oba ne ka eye no kure trodo no oka ba nagging ebebe mu ne se kofi fi se me no wari ye minya ho to da o no asisa ensem eti nagging oba bi o he nagging bia no oye exaggerated asem no oka ni bebre nti odibim kura oba ni dibim anu obedifo nti ye di dibim kodifo oh sa asem no wo ka ni bebre nti ebedu ba bi ye bebo asem no wo dibim bato be ka na asha be ma no a onu kura waye din na o tie wo no because odifo nti no waye din na odampam na wo tie wo no wo di nsem ni bewurawura area bi ai wo da ye memo example se me kan sa akwala woni ni wo bibia so ni ni nyi bibia ye onu na dada mu o kan du ba bia o se o ma me abasha bone nagging na start no asem ni de wo kan asem no kure a wo kunu nim se ye no kure but exaggeration ni nagging ni se o kasa tra so me ma me abem na no ye kwa yi ase aga yi wo ba ho a o ye style bi kire me on se wunu aba be so na wunu aba no aware adwan ko antena ne de ho efi ne maame ekoni oyo oyo basi miana etu fi ne maame so no wakoni nua ba so no wakoni wo fase so nagging na eno no enye nagging ni se me yire no na me no ti fie na wo bisa made me nye no wase bisa me bio me nye no wase enye no nye nagging de bio enye nagging ni se kofi kwa me mfampa boy ntoa me bana me de ato me bana wasara beto enye nagging no so long as I'm a day to one, also or quite so back on one. Nemo nagging in the say, eh, when the bema or ye feet ya ubro. Eh, when the bema on did who need it ya ubro. As some no a wokan, would in some for fraud to tell him. Okay. Nagging number one, and they say, Okasa wun chasso. Nagging number two, and they say, nagging ma we hysteria and a historical. Tete chief obeka se oba wo ye yona anti bi ekase obi yona oti ase aha so oba naage na bia one ne makra na tifi na bia oka be ma na sema be ma pese o free edam kura pie no wa pia no okumio wa wo ma hwe ho o di bi keka naage na no eti ye kase oba ye nagging wife a ye nkase mo oba nkasa ene se ke fie nkoso nemo ensem no a emma eka na mo dibi tete ho na asem na ye tin me no kwa yi ase ena ga bi bo me de ya asem ka ye ba fie na wo ka no ka de esi eyie na se ho na 2025 na we no was starting 1919 eso kona chi papa chese da ben na oba be si enedie so
pot ye na de esi we yi ase da be na be kan no me yada enti bon se wo sha se na wo keka ba na wo bati twa so bi mi si twa so wan twa so pe na fe obeyi ne nsa ti bon se wasem ode banagi nti anti bi emema enta nko fie after work ti ne emema enta nko fie after work one ne friends ko tena baabi anase mema yenta ne yayire mu ndi nkomo bebre no ema ne na nagging wives me da say emema omopon adwuma omo nko fie ntem na omo nyomo nawofo ekotena baabi na chese obabi ofie ho a onage papa reverend Kwame Kwatin and the date is 25th 4th of July 25th July 2025 so uko oya tertiary we na no ye quote ni adudin ahye ni munti reverend Kwame Kwatin na aka mi ati ye beko kontonchi herbal center we ni ababi fe wa betina tonchi ana kontonchi emu de hia kontonchi na etwa say ntonchi to betimi abone me enu nyina because me watch Anita se kontonchi me hwa we yi ni so a eye tonchi it's not say me careful tonchi me pacho hai ye mama kwa ba ye nua how ba unko so ba na watna se head papa pa se ye wa krafo fra se na ya ye di nsuo gude nua so ba atna se head atna se head my fm head oni tv head ti ye mama kwa ba ye nua ene fa ye kwa herbal center tonchi herbal capsules tonchi herbal center fa ye ko me da so ba pa etiefo ene adofo apomdinchi akese pa na me di free tonchi herbal capsules asuye tonchi herbal center asuye onipa biara wo tie me na osan so ehwe me no tonchi herbal center eye adwumaku a ye di no buna habama eye aduro ema mema esanse ye nim sade emema esi enum ebre ewo eniema bebre mu sabre ene mema ni bi wo hono ne dofo edi mpaso agro eya na ohaw bebre abam kane na entesa sesei abasa enen panyimfo no kra wo ahoden kra eten emrantie na osese o mayede o maba esan eniema bi a esisi nkwanchan a omokofa na o manon se ono oba bi ekodi mpaso agro oba bi a mami ni ne pa oba bi a wadi misika ache oba bi a wacheche ne ho hanu ma manya no me kono maduro bi metimi a ene na di mpaso agro eyie se de be ya metimi ede age me 3 points be me na me paso ye ne sa hwemi din te se de egu fufu su no na ta waso ema me wo hwe me ahwebe wo tie me so atie na ba bi a wo de wo yi wo de afrimu tonchi herbal center me paso ye dro tonchi herbal capsules edro no sei ena etie eye green ehyemu 30 na wo to bi na sa wo no abenu no mienu anapa mienu anwumre ni nyina abra wo didi awie mienu anopa mienu anwumre obi be ka se minu aba edro idi ade ena eye eboa ema obi a wanya prostate problem no eye eho adwuma eye edema no ye ka se be ma nya prostate a eye de ade me pa cho be ma wanya prostate no owodwunso mu hawo odwunso a wo chembre pa ye ka se prostate mu abia be ma bia ewo prostate dia woni prostate na che se wakodi agro bia na so wanya problem ena ye yi ni prostate no free honom eno sa be ma se biota frash wo gina wo se be ma enso ye ka me ma ye mfa wo enka wo essence ye yi prostate no free honom na be ma bi honom a ye de rubber ato ne be ma se mu essence ne prostate no emu abie onipa bia be ma bia ne dwonso dro ben no enam prostate no enchen enimo enam prostate no enchen eno nti enam prostate no enchen no eba ne sa na se o prostate no emu ebia emia dro ben no enya mia dro ben ni se ekima me pa so ene ne ma dro ben ni musia obon so o dwonso ana wo chem o dwonso ana wo chem dwonso so de nka ye nchem ne sa obon so wo be dwonso na wa chem obi won ma obekọ tin ka se dwonso ta na yase pa enso dwonso no ema wo chem a ema ketua bi na ebeba obekọ akọtena se no otena se a obon so na dwonso no enam ne sere ho o maame bi o papa bi o nua bema bi a all battle was our problem we ho owo dwunsom hawo otena se na dwunso ne nam ne ho na ho abrawo ho a me patro sabre yakoto tonchi herbal capsules ema no fa phone na boy number ne frɛ Dr. Cecilie obefa no no atwetwe nkomo ofra nya abotere chiche mu kire doctor o hawo no doctor benya adagye atie no wayi nsem busa ne nyina ano ede amount ye number no eye 0553 0553 51 51 11 11 59
59 0553 0553 51 51 11 11 59 59 edino eye tonchi herbal capsules bema say watanya prostate no on tani mpaso agro debia da mekana mitu mema bia fo se bema se ono dofo ewo ho na oso no no de jama mabre a mema bra metia mesisi nachi ontimi nka hwe esan se oba won gugu ne homa wonna no opa oyare bema bia won tani mpaso agro no onya prostate entem kanini so obi benya prostate na ye obi a 60 upwards eno kra be ye den so obenya prostate esan se no mu didi eye eno obeto ba ye ayache udi e ho frem koso ya no amako udi e mu se frem wo di jollof pan so akiri se de eniema bi e dia frafra enuane no medofo ye ma ne kra de ya na etoda ha ye kakra na so mema no mo mema asem ye ma mo mema asem ekofom ankasa eno ntimi nua bema udidi na wonom ko ade awoso hu se ohaw bi betimi aba o mema semu de obeye ne se obenom adura ye friend tonchi eba capsules bema opeso obo adwuma te se machine di twa blocks bema opeso obo adwuma te se train oba se chuku chaka olandia se etwio bema obo adwuma me ye manamo ni atwa ne se pruse se waya ade medofo pa ma de obidum bie dachi hine semenhia makoma mutofe mekojo mekwame obom na ne no obo di atutes edi akire ekire se wonim empaso agudie edipa eyi na me tu be me biafo se me kase ma oba no aninje e wo mpaso agroma me nka ase ne nkodi mpaso agro 20 minutes 30 minutes me kan se obi be kase wo de wo nanka be ma ne odi mpaso agro 5 minutes a wo be yi okay me se me ko gym e na me ko squat here me squat for just 30 seconds na me sere pose che o baby a wo se be ma ni mpaso agro enche no be man before obeka sasem ka chen so on squat for just 1 minute so obetimi a e ho no obe hu se you se me ma ya de pa fro soro enya asem ketewa na be ma ono obedi mpaso agro 20 minutes aminu be ma u pra wo enu ntimi tu me nyina for say sex be ye longer me pa che e romance ene ma no eye de na eye long mo sha sefi esro no maba be wie fom kama na emo mo kwoto aduro bi esi nkwanchan bi enonom a wo be wie no na uti pai wo be wie no ani so ebriw wo be wie no akoma ebo se peri utu hwe ya woni beba ho so no na wo da hospital menua bema abra tonchi herbal capsules ewo ho ebebo ama mema sem agina branem ebebo ama mema sem akonkan ememe imu nsori o esan se tonchi herbal capsules aba ama mo eba be di makagina mu mi amete mi ememe nyina ampana mi ememe nyina yire ememe nyina jeje eneme enu nti se oye bema sebi na se wasu kirase ete se de okwan Saturday zetu a mesrew e wo so opeja wo mu gina wo na so ankasa ye ma wonya den te se ayifo e chamfan wona wo ye galamsey no buso mo so mo chamfan ne mu oden emu den no enu nti mesrew wo ye bema na se wo tie me wonam process nim na se oho ajojo obi wo ho no ma wasori agina ne na so pa enso onya hu oba na ne ho ajojo me nua bema wo problem entini mu asisi eno nti moja no enya akonya enya furusane eye bema beye bema eye ntini bema beyiri ma eye ntini bema begina ne naso a eye ntini eno nti bema yi wadawro ma se wontini mu asisi na se wontimi engina wo naso to se bema mesyo wo hia adura ye friend tonchi herbal capsules tonchi e bone mrane se ememe kuramu se twitwe tonchi e bone mrane se ema ne ntona mema no ennom oba ma odofo ema wani nje ewo edem na mo pia modi nkomopa bema de wo se otimi edendan te se de oti apakan mu na woji wagwa na wo hyemra wa hyemra bo atimamfo na ni nyina bebo wa wo so no madua ife ne tonchi eba capsules wo prostate problem o jonso a wote yawo esansa onta enim paso agronti no obi almost bi won ma 3 months kura na menya bi ne me nua bema wadawro ma wo yade wo problem papa wan hwe ya wo dwunso mu ha doctor beka cho se o prostate mu ebie enu nti mesre mema nyina ase eduro wo se wo monom eye tonchi eba capsules ehenfa na obenya bi ato wo de wani twem e pharmacy shop chemical shop and a herbal shop ubenya tonchi eba capsules ne bi ato me patofo ani twem e Kumasi Asempa pharmacy edum PZ baby a boys ne ton phones no kona so Asempa pharmacy obia ebetrio poma herba e wo opposite gate 4
opposite gate 4 baby a boys ne ton empaboa no obenya bi ato. Rock Pillar Herba ewo KO opposite Abraham Bookshop. Rock Pillar Herba KO opposite Abraham Bookshop. Owo Accra so afo ni trim ewo Kanshi Drug Lane. Na Naboache ewo honom. Gabson Pharmacy ewo Koforidia. Tenated Herba ewo Okanshi Drug Lane. Ebura Herba ewo Cape Coast. Sewa Herba ewo Asante Mampong. Adepa Herba ewo Old Melko Madina Accra. Baby biara ye to nro bia o de hemfa na wo. O frɛ your number na o se me wo baby say me pedro ni bi ato ehemfa e na menya bi ato. Me nua be ma wotie me Emma wanim enwu ase. Papa bi betena adwumadie bi se ya so. E no se abaya bi age ne sika edi. Okay. No o maame di busa ne se na papa panyi etesa wo de. Eye den na wonya ahoɔden. O se ahaban bi wo ho. Eni dua bi wa wan ho a. Na makabo no matwi no eboba so. Na me de akeka duro kakra atom. Na me de wura meto anadwo me de wura meto na bɔ me a me sɔre ahomache no. Na me gina so sei ma. Empanyinfo no na ye bibiduro ana na omutim de wo bebre no habama o ma ankwa nkyɛn ankwa kototo aduro bia o papa wo du ne du mienu ne nson no na ye bibiduro we to doctor wo sua nwa de habama ne de aye any side effects bia be ma nom ne fo adanse ebreme esa se adanse a eba wo aduro we ho no be ma sabi ni wonso agene me so wo hia tonchi eba capsules o prostate mo bie wo hia tonchi eba capsules wontim ne odofo any mpaso agro ye wo hia tonchi eba capsules emema me se mo nsore esa sa mo jeje makasa wakasa me bre no aso and no your first time pregnant and my child be aka pass be ya timbe ya odenka me do sadia me kasa na me nyina tim ayo mo de eno nti mo mfa mo phone na mo bo ye number na mo mfrɛ ye na mo ne ye ntwetwe nkomo number ne ye 0553 51 11 59 0553 51 11 59 edino eye tonchi herbal capsules mambroni ye that's why nyame adome fiada ye gidi se mbesan aba na mwababa betwa so eye Akoma 87.9 eye Akoma mu nsam jumedi she was say get a Pepsodent charcoal toothpaste. Get a Pepsodent charcoal toothpaste and a Pepsodent herbal toothpaste eno ena ubenya uto na udi twusi ama wonso wenum adaho wenum ayehwam na afei nso eniama bi asebio twusi amoja bi ni niama basa no so you su Pepsodent charcoal na Pepsodent herbal toothpaste na odi pulse ana odi twusi a eboa eti wenum ema unya ahoden ewo osino emu Unilever ene de sa Pepsodent yi ede abedwa so charcoal no okoto a eni no eye tuntum ebi ma ye bi afrafra so enye papa to Pepsodent charcoal de ni bi na waten ato Pepsodent herbal no herbal one no so eni no eye green we won say green tea e no mo de aye na herbal extract hama e na ye de aye na charcoal no so won say lemon wom mint wom zinc wom fluoride e wom ni nyina wo de twusi a eboa Ghana Dental Association agia tumunti tobi nefa etwitwi wo se men's vital herbal mixture and capsules wo se wo sisi ya wo ya oba sciatica etete wo na afei so watenka na atikɔ form ayira kra weak erection any de keka ho ni nyina ye wo hia eye men's vital herbal mixture and capsules wo benye bi e wo pharmacy chemical herbal shops tobi nenom na ebeboaboa 0240616061 0240616061 and a 0205573555 Eye fufuo 9th of August ye di fufuo bosome August mu nyina ya Akoma FM ye anniversary month eno nti ene ye to nsa afram se mu nyina mombra na ye ndi fufuo eye free de ohia ene wapotoyo wa sada no ode beba se asanka ena ode beba e ya potoyowa sa potoyowa na ode beba e ya potoyowa ye se ye pe ceramic niama bia for wayowa no fabra ne bedi fufu eye free ye beye no 9th of August eye memenda se ne yidi kan Canada dan e wo askwa omo municipal assembly neni mo hɔ na kyese ogina Akoma FM aye wo aso ya wo to wani a park kɛseɛ bi to sa wo beba ne nyina ye wo hɔ aye ba bedi fufu eye 11 anopa duba ko pepepe na ya hye dwumedie no ase yeda abuafo yase papa grow fine herbal tonic makes you grow fine or sponsor ye papa ayiko seasoning powder ono so abeso ye mu a sada no
your mom be fufu ne dia ba ne yama mu bi omo de be ye nkwan pewa dipena aso form midima for herbal clinic Dr. Time da so ono ene de time ato oyare no so ono so eboa ye bi pomo tomato mix ukodwa ma so a enkase ope tomato paste bia osi ope pomo de papa utimi de jollof odi stew odi ye nkwan bibia eduane a ohia entos wo mu de eno ase obeto pomo tomato mix enye kala bia enye isam bia ena afei so Flora Kids baby diaper ope diaper odbebo oba na oba no to enko so yare basa bia na enko yukrodo so bia mbegu oba no to ho dia de ohia Flora Kids baby diaper we Delta paper mill for NAD abedwa so ntu kodwa ma so a na wato Flora Kids baby diaper no na wato eno so bi ena adomu ventures papa ne mama nyame ensha mo pa mo curtains papa ena bed sheet ene de keka ho ni nyina mo kwa adomu ventures ewa aduma wo benya bi ewo ho ena nnen so de wabeso ya snake sie pa legacy foundation ene CEO na nkasa ba ha ono so de ne sika envelope kese pa o de abeboa yen ewo Akoma fufu party ya nyame ya aduma 9th August ye ba bedi into Legacy Foundation CEO ye da se nyame on shop papa ye nim se de da ye nim na ye bedi na anniversary kese no so waje pin se no so edu ho no ma wo be ba be sponsor ye sa won so wutie ye Akoma wo so pese sponsor ye bi ne ebo wade ton de hu dehuro edi ma wa na wa fre 0209 119090 0209119090 ye da munyina master papa ene yenkoma ye bone yesi the nagging wife oba sabio yesi ye kasa dodo bibia na wo kwan eno ena ye ne Reverend Kwame Kwati ne edi nkomo ne yebisa ne sei na man kasa ne ye kasa keke ana se bibi ene pia ma no e ma omo kasa ana nagging no kra ye omu types ana yeho ena wo kire ye mu sei se be ma no kromo pono mu nkofie ntema na cheso ba bi wo fia o kasa na asem na kasa asempoti no kra we fia asempoti no ho de foforo kan Reverend Pacho ye nto aso anti bi me da se suban ya be hu wo nagging wife ana oba mama yen kan se mema so timi nage ba ye kan nagging wife suban ya be hu wo nagging wife mu no ebi ni complaining criticizing and a fault finding or you persistent ade no okasa ena oye aching chese woni ne tia na wo mete so woni nagi medin kaka se enye kasa no nema oba ye nagi no kasa na wo kanu a wuntimi ntwa so no hon wo exaggerate kasa no ewo mu se asem bi ye hia de a wo ka ho asem ba wo di we bete ho ebi kura ni se ena me nutie ena ama me hwe wo ya no akomo ma me sika eni se ni ma me bem padota se ka wasem no a na wo ka no watwa so anti bi chokonkro ka asem bi na e wo se nipa twen adwen si so I think it's James chapter 5 verses 16 and 17 or say confess your fault one to another ebre bi mi ye ana ye research bi na eye proven anti bi wonim se abrofo broni or confess ade a kire na yire ana ni kunu a onsuro broni yeah okay broni betim ni na yire ana ni kunu pie abonten no waka kire na husband say that gentleman is looking nice bema no gina ho no ne ho ofe bema anya so ope no but obeka I like your shirt meaning American ni baby and I'm nanti Mary McKelvey otimo was Kwame today I don't like the color of your shirt but bibini on kan kire no akogina baby no oka so nagging no mesre etiefo yenka sema oba nkasa nagging kire se oba hu bibi ama onka baby a nagging ebe mu ne se asem na wo ka no wodi nsem bi tete ho ama wasem na ye tin se ebia no na wo ya ye beti wase eno ni nagging no because wo kasa tin saa akofa ensem a enimu nyina de abeka ho anti bi ma menka asem bi hwe mi fi akwantuo mu baaye no na wotwe na me ne apostles continuation asafo I think it was a West Africa
pastors wives conference ɛna meyɛ guest speaker me na ɔmkɔ kasae na ɛnkyerɛkyerɛ bi a mfa sɛ bɛyɛ 4-5 years bɛyɛ 7 years wɔn a wɔwɔ aso a wɔtie mee no ayɛ nhyira ma wɔ paa wonim sɛ asɔfoɔ bebree wɔn mu tumi wobisa asɔfo bi sɛ anaa wo ne sɔfo bi di nkɔmmɔ sɛ meyere ne me advisor na yere ne counselor me ne asɔfoɔ bebree hyia by masɔfo die fi me nkwada bere mu abɛsi nne no sɛ woyɛ sɔfoɔ ho na wo yere ɛyɛ wo advisor tie me nɛ ka kyerɛ wo yere sɛ wo ho biribi na ɔɔka kyerɛ wo a ɔnkyerɛ n'adwen ma ɔnhyɛ wo ɔmmɛki suggestion na mmom mo nkɔmande wote da meka na sɛ because me ne asɔfoɔ anante ɛnyɛ sɛ mewɔ ha sɛ mebɛka sɔfo bi a ho asɛm membɛbɔ obi adin ba metwa asɛm bi na mede ayɛ afutu ama yɛn hwɛ anti bi nagging ɛtumi sɛe bɛɛma ne relationship kɛseɛ paa nti na mahyɛ da akɔfa asɔfoɔ life no mahyia asɔfo bi a anaa mahu mmarima bi a ɔmu suo wɔ mo yere mu paa because mmarima yɛ problem baako paa ne sɛ bɛrima ntumi nkontani ne yere a ɔkasa a wɔntwa so a deɛ ɔbaa ne bɛka biara na ɔpɛ so ɔkɔyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbaa no akoma ɛbɛtɔ ne yam exactly enti menim mmarima bi a wɔn yɛ asɔfo a sɛ yɛte yɛ a nipa bɛyɛ fo yɛ yɛwɔ dɛm ha yi yɛn nyinaa yɛka asɛm bi a yɛsere masɔfo no ne ne yere nkɔ fie na ne yere nkɔ bisa ne sɛ yɛdi nkɔmmɔ no ɛdeɛ nti na Kofi ɔɔsere meyɛ sure sɛ minti na no ɔɔsere Kofi pam no sɔfo no bɛba asɔɔdan ho kyena ɔbɛpam Kofi kyɛ sɛ ɔbɛma no attitude asa pam no anti bi masɔfo die mahyia nneɛma bebree mesɔfo pani bi yere me nkwada berɛ mu a meba no a wɔ hɔ a na ebi a ne wafrɛ wo mesɔfo yi dada se brɛ fie ebi a yɛkɔ fellowship yapɔn mesɔfo yi dada se kɔsi da brɛ fie na makra me yere enwummerɛ bɛyɛ 3-4 na mekɔ fie mekɔdu fie a na dada bɛhyia me a thinking sɛ ɔne se membrɛ fie ɔni idea biara about my coming there that Sunday. I'm telling you ɔni idea biara na matena seɛ no ɛyere na kɔ papa na kɔ bedroom ebi a bɛyɛ 1 hour na ɔmo maayo afei na ɔkɔ bisa ne yere no kwame wɔ ha ɔse esi memra papa ne yere ne ba na ɔmo kura list yɛbɔ mpa yɛwia kwame number 1 nanse yɛhu dɛ papa no so ɛde ne ho abɛfɔre o nanse yɛhu dɛ yɛba chapo ne yɛpɔn a ana yɛba asɔ ne yɛpɔn a ɛyɛ a wotena members ni bi kɛm menkyerɛ deɛ nti a meforo member ka kyɛ sɛ kwa me kɔ no meni idea bia wɔ nkɔmmɔ a yɛkɔdi o but a nagging wife bi ahyɛ ne kunu sɛ yɛmmisa me nsɛm adɛn nti na mede akɔfa baabi a mede fɛ ɛne sɛ wo ne nagging wife tia ɔhu ɛsiane sɛ ɔyɛ exaggerate ɛsiane so ɔyɛ yɔna ɛsiane so ɔcriticize wɔ ho adeɛ biara ɔpɛ sɛ adeɛ no a wɔhu no wɔte aseɛ ɛno nti na meka kyerɛ asɔre na me ne ɔmo kɔkasa meka kyerɛ ɔmo sɛ hwɛ adeɛ wei nyankopɔn ɛkyerɛ me no I learnt it in hard way sɛ woyɛ bɛrima na wo yere yɛ nagging
enyema bi wo ho a wo yire de beto dwa o ka ho asem a o se utimi ka kire ne se afia asem no bebia wo de kɔ no twa so bɛɛma bia wo sɛ wo maame te ase na wo yere te ase a ɛwɔ sɛ wo gyina saa ɛmaa mienu ni mfimfini because bɛɛma bia wo maame wo hu wo yere a ɛwɔ sɛ josi hwɛ no ɔnso wo yɛ ɛmaa mienu ɛso sɛ deɛ bɛɛma maame hwɛ ne ba bɛɛma yere ɛna wo sɛ deɛ ɔbaa a wɔyɛ ɛyere wɔhwɛ ne kunu maame na sɛ mmaa ne mienu kɔyɛ naagina maame no a ɔwo bɛɛma no ɔba ne ba bɛɛma fie na obehu biribi a ɛsɛn so ɔyɛ naagin nti so ɔka kyerɛ ne ba bɛɛma no a ɔnso exaggerate asɛm no ɛte sɛ asew akɔ ne ba n'ase baa fie na wɔbaa ne ni good mood na ɔka kyerɛ ne ba bɛɛma no ɔbɛka ne sɛ kwabena wo yere me be fie ha n'anim nte maame wonni mood a wase baa no owom enti bɛɛma nyansani bia no wo maame ɛde wo yere asɛm ba a awɔ sɛ wo gyina wo yere anemu ka kyerɛ wo maame sɛ maame ɛnkɔ hɔ saa asɛm no gyaama me ɛno na ma woyɛ man mediator between your mother and your wife maame bi wɔ hɔ a yɛyɛ bibifo maame bi wɔ kɔ ne ba bɛɛma fie a ɛyɛ na maamefo ni bi ɛnnɛ na nsesayɛ aba maame bi wɔ kɔ ne ba bɛɛma fie a samina a yɛtwitwa gu wɔ no ɛyɛ no n'adwene nsa ne ba bɛɛma ne tɔɔyɛ ɛnyɛ maamefo ni nyina n'anim sɛ ɔkɔ ne ba bɛɛma fie a nneɛma bi wɔ ha egu hɔ a ɔbaa ne naatɔ ɔhu sɛ nnɛ yɛwɔ nneɛma bebree wɔ yɛ fie a ɛyɛ yɛyere mu naatɔ abɛgu hɔ ɔbaa no naatɔ mo abɛsi hɔ ɔbaa no naatɔ nam akyekyere ahyɛ fridge mu ɛnɛ deɛ ɔkɔ obi afie a yɛkyekyere kakra hyɛ fridge mu maame bi wɔ hɔ a ɔba ne ba bɛɛma fie a wɔno atumi kɔ fridge mu wɔkɔ a yɛakyekyere nantwinam ebi a baako bɛyɛ nsia onim sɛ ɛyɛ Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Thursday, Saturday nam na gum saa no wɔno atumi de me ba bɛɛma fie ne wayi baako ɔhu no maame bi a wɔtumi kɔ n'ase fie ana ne ba bɛɛma fie wakoto sɛ bi a toys bi ne nneɛma bi gugu hɔ na wasesɛ bi na ɔde kɔ sɛ bɛɛma yere ɛbɛka ne kunu maame ho asɛm a yɛwɔ baabi wɔ hɔ a ni so wɔka asɛm ne kɔwura ɛyere no enti woyɛ bɛɛma na wo yere ka wo maame wo yere bɛka wo maame ho asɛm ɛde akɔwura baabi a akua me maame ho asɛm na wode ba no gyae ma me mesi naagin no meti mu bio ɛnyɛ kasa na woka no dabi naagin ne nyɛ kasa no kasa no a wodi bia tete ho no a wontimi ntwa so no me maame baayɛ no obeyi nam baako ɔhu no but na saa ne eyi no oba bɛɛma no wadwe yɛ sɛ deɛ gu fie nyinaa ɔnnɛ tɔ anaa wo kyerɛ asɛm ne mu too much me maame ayi nam no kɔ fine akua me ne ne bɛka saa na meyɛ sorry nka wo sɛ si wɔ a but wo exaggerate wo criticize wo complain wo yɛ hysteria ana hysterical wo yɛ yona adeɛ kitikiti bi esi yɛ no wayɛ ama ɛyɛ kakraka na back to asɛm bi a na meka no anti bi woyɛ bɛɛma na wo yere taa hu nsɛm wo yere taa hu nsɛm ɛfa wadamfo bi ho kwabena wadamfo emi mpɛ ne fie ha wadamfo emi mpɛ na gudie na afei wahyɛ aseɛ na again no wɔde nsɛm ɛtetɛtetɛ wadamfo ne ho agudie a wo ne die ɛwɔ sɛ woyɛ bɛɛma a wotimi ɛde wo yere ne tena se ka kyerɛ sɛ maame wo nsɛm a woka nyinaa 100% mema 101% but wo ka kɔ baabi a ɛni sɛ wokɔ why because madam fia wo kana sɛ mi ɛnneɛma kora du bere bi a medi bɛ fia hei ɔne ne source Reverend yɛba mɛba baby so is it not that to say bia in law deɛ na woka no sɛ maame no waba 1 month ɔbaa no bɛyi nam kɔe maka kyerɛ me husband mami baayɛ no wabɛyi nam kɔ
after 2-3 months na me buy you bi all kon wan fa enam pack ba ko we yi nam pack mienu what they call enti na no se me ka se me di se me ka because I need to exaggerate enti yakoba ye beka na me agbozo he ba na say kan betu aba nkran kra because ye hu na che pa ono tena ko ye pioneers but you welcome thank you mejo so oh here dey Dominic Grace ada experience ka home we papa ye hu wa che sa ayo ko yes say oba che e we dwaya na wo yere osiesie no ye da se we boni tie dia ma be ha boko na agbozo he back clinic here ma obi biara ha ye chia mo agbozo dibia ye betena se a ayaresa papa akese eni emunkuma ayesa edi eni mo ebeche ho nkomo na ya kire mo bebi wo na bia obi ho no a wo sa ya de bia we hunu ba bia o de beko if you say ya de wo hui ya na de wo mu ni say ya de ba ya na ne kun no so we nya nipa obetumi aboa we ya ne kun edene na mum ya de a ye ba bebo so yi agbozo he back one thing say say ya boy ya de bi din a na che say ya de wo ho papa ya de a ya nhye da enka wa han mo no na che say agbozo he back ne no yensa team yi agbozo he back ne ya de ba kwa ya de ye sa wo ho pa no ye friend hemorrhoid ana say kuku penyi ana kokobu ye friend hemorrhoid obi asabi ojane na ya na ni kokobu epi edi aba agbozo he back ne ke ye di hu djuma yi papa enti say o hwe me ana say utie me na sebi ujawo na ya na okokobu aba bete hono mo gise upia ekokoshim obi kura hono mo a etumi ebofia o te se mpompo na ye kokko kama kokko na ehye hono mo na ebi wakojane na apai na moja bibri eba se eba ne sa no mo a affected ba ne doso especially say we bema sexually na ma we weak ewo empem yi papa na etumi cause severe waist pains na eba sa wankasa no ho ento yi papa chabi umuso hunam no emfa eno bi wono mokra nso a hemorrhoid kroya na se kokobu yi ono ne de ne de bi e ma ne to sabi eseso nsuo ma otenase ana aya akonwa so pampan kra ewum eno anal infections ni bi ana se hemorrhoid ene ne cause sad and this is always a problem ni bi na wo hwe Dr. Agbozo ana wo hwe me na wie ya babakuma ase e ba bebo akuma ase fo ye won kran esai wotema enti se wo hwe me ochena anopa ekunu nyina no e bo 7 o'clock am anopa ye betena se kuma ase dichem so na ya sha ase se ye hwe mo ayaresa enti se wo hemorrhoid ana se kokobu problem bi na se wo hwe me na wa treat ya che modern ne enti ache na kokobu no eya na ehun ne man kekaye no eya na edin do back clinic ho no mo ye saw ya de ni wi the do's and don'ts ni nyina ye be kire de wo so ye ene de ensa wi nyina no ye be kire yi enti se ukokobu epie na wo ye oba wo ana akora na ni kokobu epie ojane na ya na sebi kokobu no aba gise wo pia ko shim ansa na ne ho atono enye sa na nyankopon ebo that is there is a problem na about honum and I say anus no any rectum no problems are hidden abem to just oba Agbozo herbal clinic ni amo wedru benum ebe kan nyina akwa akohim kama unja wona ya sa problems no embebim ma many kind fire numbers na ntudwa na bia opesa woni din komo na now free na ubisa ye bibi e de fa sa problem ya makan ho Kumasi ya obetumi afreen ye Kumasi dichem so main 5 here old insurance junction ye ne nkramofo anase muslimin for asore dan bi na idim twani mu ewo hono mo apepepe pepa cho Kumasi ha numbers no na free na eni nkomo 0553 41 77 52 Kumasi number ni 0553 41 77 52 eno bebia wo Kumasi ha bia no no obetu anamo no aba ye clinic hono mo na ya hwe e de ama obia ne die the cause of the problem no to ba na examine wi na hu esabe problem no na ne faribaya na ya mo edru benum na sa problems ni na den ako enti Kumasi fo no mo frɛ 0553 41 77 52 ye share adwuma ase 7 o'clock am de biara na upon 5 pm and e ho no Sundays no after church me pa chu betumi afrɛ no aba na oni aba bedi nkomo wo enkran ana akra ne importem e bia wo takra de e bia wo Cape Coast ko Florida ne importem nyina na mudi bani ba kyerɛ enkran kwashiman ye ben kwashiman palace ne pen ana we are just sent kwashiman
Kwashiman Chiefs Palace. Kumasi Accra number no 0241 75 0282. Accra number is 0241 75 0282. Agozo Herbal Clinic moto back one is a no man has an expiring date. Bema we and Bema enu any moto back one for the frame ye papa. It is a one crime. I mean Sisubium will be one man number no went to me amfa. Your direction is very simple. Accra Kwashiman, we are just sent Kwashiman Chiefs Palace. You Kwashiman Palace now. 0241 75 0282. Akokuram any number you phone say doctor ubon number no na ho ha enti maye to boase na for my enti mame mono makoma ko se ne be ya ye mpanimfo na se me papa nom ebetumi afa number 0241 75 0282 na odi agbozo no aka AGBOZO na wa store na agbozo na we hu ni pakra ofre na ukotema ye community 25 Savannah Junction eho ene ye wo Kumasi 0557 sorry tema 0557 Tema 0557 40 40 26 96 96 tema number ni 0557 40 26 96 ye free hemorrhoid so yes problem with this erectile dysfunction yidi ababeda mema nyina so yes no man has an expiring date agbozo si brana ye examine when ye nhwe the cause of a problem no ye were erection transmitters ye were testosterone and no mun produce male hormones and the man bema bia no de nya good erection into ubu hono man as a result of ABN say be high blood pressure and say be high blood sugar and ma wodi na ayesa ba agbozo Herbal Clinic ye be examine we nyina no na ye hu edra ye be ma ye be treatment kama na erection problems aba be ye kran da so no e ma enu ntino se bi impreduasa wani anyi wo fie no agbozo Herbal Clinic se bra ye be mu ani agi papa ye de bia na ye kan se ayaresa no uba na be hu doctor no mu a enu no e be boa wo papa na ye hunu problem no the faribai na ya ma wedru na se bi odi akofia kono na ho ato kama nti agbozo Herbal Clinic say no man has an expiring date de biara da ye adwuma Monday ekokopim Saturday ye hono mo ye free erectile dysfunction e ba premature ejaculations na aha mrantie no na se bi munyini ye no a obi won mo ko ba ko ntimi nkominu eno ano no na asa e ba sa ha adwinye papa we are brand here from the age of 20 ekokopim 30 to 40 years na e was so to me chire me masem ye because we are very energetic at this age and the other na sabi uno be share within 2 seconds na aba e was enka utimi kominu on to me eno wan say eno wan dis ade achi ni yire kombisa no de akoshe adwuma o ye no de akoshe de maniama pi da bi enye sa na te eye hormonal imbalance na say hormonal insufficiencies it may causes a premature ejaculation no and na obi a why masturbation one kasa wotwetwe ho ni nyina so it may cause premature ejaculation it is a wotwetwe no when yan gonorrhea na say infections how do we be when treating here ni nyina no it may amount to the cause of what premature ejaculation into we to me afrayin ewo number si so frame na enemy ni nkomo ana say uni eni nkomo Kumasi 0553 41 77 52 Kumasi 0553 41 77 52 frame 0553 41 77 52 and I encry 0241 75 02 82 I cry 0241 75 02 82 and a tema is 0557 40 26 96 Yankopo had watched to America Econian week in Yajuma Debiara Yajuma all the 3 branches in the Yabia to Yajuma Difa Yadi and Bra na Yen Samo Yabi Yabi is a prostate enlargement and also Eddie Jones from whom sent some every member a member be brew Honoma experience urinary retention Abia or Johnson be as I came we want urinary difficulties a bit says Sebi Ukujana no more Johnson ain't to me Emma to say there was a ba Ojunso we anu who say ebi as I came and a frequent urinating about kakrano akojunso and yeah infections na it me causing yamani and as a UTI everyone ma na prostrate no and then what atuchima na me catch there was say from the age of 35 years every 3 months be and was also checking out as a prostate no enlargement abema na and I say bia dear so ba agbozo Herbal Clinic ye screening
screens ahodoɔ nyinaa bi ɛfi ɔkyena kɔ ba wobɛtumi abɛkyɛke a sɛ prostate no ɛho atokyima anaasɛ problem bi ani hɔ no wobɛtumi aba ne yɛayɛ ama wo sɛ problem hɔ yɛbɛma waduru ama wanom na ashrink back sɛ ɛnyɛ problem bia nso a yɛbɛma wakɔ enti ɛfi ɔkyena kɔ no nyinaa no prostate screening no nyinaa yɛyɛ no nyinaa wɔ Agbozo Herbal Clinic both ɛyɛ Accra Kumasi na Tema ne nyinaa no yɛyɛ numbers no na obi ebisa ɛyɛ 0241 ɛno yɛ Accra 75 Accra number ni 0241 75 02 82 82 Kumasi ha 0553 0553 41 77 52 and at tema 0557 40 26 96 and na the immediate atwa to any amount no infertility bia oba ne bema awo ho nsensem low sperm count bema wakwa akoye sperm analysis meaning sebi onkwamoana na say wawo mmoa no ewo form sperm count no very bad ebi wɔ nom nso a wodi no otumi nyim ɔbaa no but acha yɛ bosomi mmienu mmiɛnsa na aba ne nyinaa sperm problems na bi ɛna yɛ saa ɛna ɛmaa no nso ebi a infertility problems no ebi a na wɔ blockages bi wɔ wodi no mu anaasɛ ebi a myoma anaasɛ ebi a myoma na de sɛ ma fibroid bi aba abɛtara hɔ no mama sɛbiu ntumi enyi mframa nyi nsɛ ntumi mmɛda yɛ funu no mu a ne nyinaa no sɛ ɔde w'ani bɛkyerɛ Agbozo Herbal Clinic yɛbɛyɛ waduru yɛbɛyɛ test ahodoɔ no yɛhwɛ nti sɛ ebi a ɔbaa wowɔ hɔ no mu na nyi nsɛ ntumi mma bɛrima no nhyia pains egu mu a ne nyinaa sɛ wode bɛba Agbozo Herbal Clinic yadeɛ bɔ yɛ a yɛabobɔ so yi nyinaa ɛfiri kɔkɔpo ɛba bɛpim this infertility problems nyinaa no erectile problems ne nyinaa ba Agbozo Herbal Clinic a woba yɛ doctors for hɔ no mu a yɛbɛgyina wo so ne yɛahwɛ kama na wokɔ nso a wo ho atɔ na wode nipa foforɔ ayɛ dɛ adanseɛ ne baa na yɛ dɛn ɛba nti nso fa ho gyim nti me brɛ no ɛyɛ ayɛ bere me sɔre numbers na wobɛtumi afrɛ yɛ so no mame mfa Kumasi and start Kumasi ɔsɛe kurom ɛyɛ 0553 41 77 52 ɛno yɛ Kumasi ɛna ɛnkra ɛyɛ 0241 75 02 82 ɛna Tema yɛ 0557 40 26 96 ɛmpanyinfoɔ se kasa dodoɔ yɛ ntɔpɔnkɔ Agbozo Herbal Clinic sɛ tuanamo na bra na yɛse yɛ sɛ bi ufiti fuani ha sɛ ya na ho nsama sɛ den eti bra bɛsɔhwe na abo sɛ yes na bɛma ngu no man has an expiring date ɛna sɛ bi bɛma no sɛ ɛnyɛ adwuma no nsa w'anim kɛse a bible korɔ no ase gyata ne da hɔ yɛse sɛ bi ɔkrama yɛ ne da hɔ ɛyɛ far better than gyata wɔ nti nyɛ kyɛ sɛ bra na fa bɔ adwuma mepa atwɔ me da ase sɛ wogye mmerɛ na wohwɛ me na wotie me same time next week yɛ adoma yɛbɛhyia bɛma te ase a ne bɛma ehu na bɛma ne bɛyɛ adwuma deɛ a ɛno ane Agbozo Herbal Clinic ɔwɔ Kumasi ɔwɔ Nkran ɔwɔ Tema baabi ahyia no na ɛkɔgye ayaresa ɛyɛ Akoma 87.9 Akoma mu nsɛm dwumadie na wasogo so a wotie na wohwɛ yɛn ɛnso ɛwɔ Nua TV Facebook TikTok ɛna YouTube ɛnɛ yɛn nkɔmmɔ no yɛsɛ the nagging wife Reverend Kwame Kwatin ena yene no ebon komo wa kyerɛ yɛ kwan bebree so nti a nyɛ kasa na ma ne kasa no ene ha adwiu na kwan a yɛfa so ka no ene de yɛde keka ho no me ma no question bi na yɛkɔnom also tanfo aduro we ba wi a Reverend ebeyi ano de amame ɛyɛ haxa mixture haxa capsules or say ɔyɛ ulcer tanfo wakɔ hospital doctors ahwɛ ɔmo so nya ulcer nti wodidi ayɛ basa aduane bi wɔ hɔ a yɛsi mendi wodidi ana oboso hyehyew de bia na wani so kyiw ni ama kyerɛ sɛ bibia nkɔ yie ne nyinaa ne sɛ doctors sɛ wenya ulcer deɛ wohia ɛyɛ ulcer tanfo aduro na ɛyɛ haxa mixture ɛna haxa capsules Food and Drugs Authority ɛde stamp etim so sɛ yɛduro papa nti Kumasi Takrade Nkran Bogos so kaso a baabia wobɛnya bi atɔ ɛwɔ hɔnom frɛ ɔmo ɛwɔ 0240238310 ɛna 0203822855 Bills Microcredit ɔsɛ wo pesika yɛ adwuma wo bosia yɛ adwuma ɛne obi ankodi ho nkɔmɔ nkɔka nkyɛ wadamfo bi nkoku susu ho nkyɛ obi esanse ɔno ne kan wie na ofiri hɔ no ɔkɔka kyerɛ obi wasɛm no ɛda abɔnten one Bills Microcredit for ND nkɔmɔ bɛma oskani bi na ɔde ayɛ adwuma ɛno ane sɛ ɔwɔ Ghana card na ɔde abɛkyerɛ wɔ mo no mama oskani bi frɛ ɔmo ɛwɔ 0596920833 ɛna afei so 3P garlic mixture piwa natural say immune system ne te kɔ fam a yare bia bɛsraw wayɛ kɛseɛ aboro so odwo nso na wote yaw na wontime ndwo nso yie ade nyina de ohia
a 3p garlic mixture. Yan garlic ya di aduane ya no mechi mu nsuo no de ekutu am tobi nenom na emboa pharmacy chemical herbal shops obenya bi e wo honom. Frepi work e was 0248928824. Reverend, maybe sa question be say enye oba no pet say de nyina ye ke pa ne say opese wo kasa but e bi na ade no so consistently e koso interesa na persistently e wo so no so kasa na anti bi yensi wo ba kwan se ma on kasa me pese mema anipa tia atiefo tia se ye kan nagging wife a enye kasa enye se nka ne oba obeka na no atum sa no si wo okay debi oba wo kwan so kasa okay na kasa no wodi nieme bi etete ho kasa no aye tin na me ka say James chapter 5 verse 16 or say confess your fault one to another be me bia wo kwan say wotimi eka anti bi mame ka ni say enye bad say wobetima ka kire oyire say akua onim say girl yo owo area he ohumi a wo hwe me hwe bi me gidi say enkoyi na tie je oyire beka ade wakope no ana wono no da ma wakope no nensa na be ma no susu ba ye me ba wo ade a mema yesuro ne sede ema si nwunu mema asante ka se unwunu no a asem no nokre no de da ho wo be ma na ye mfomso asem na ne be ma ne kan nokre turo do but ensem awodo na wakosesa no a wodi ma wasem na ye bebre no eno na ye mpe no asem no sebe usika da ho se me ye be ma mafa waka ne baako ba wedi bibi kakra bi pa no akotwea ba bibi kakra no akotwea eno ne nagging no enye se wo ka asem eya na wo nagging o debi na ne se ka bede na oba so etu ne bafo ebede na oba etu ni kunofo nemom ade no wodi bibi tete ho ntina me ka se wo ye sofo asofo na omuta ne omuyire mu ye adwuma lady minister lady prophet lady pastor no hwe ayi se wukun na nyame afre no a na pese wo ka bibi kire wukun a daddy mehuna de we na misusu se sana sofu maame sofu bia wama wo yira ya wo advisor no sana so kasa kire wo because there are many instances in the Bible and maybe a tie ye no mun nsem based on nagging. Abraham especially Sarah oka so wonfa Hagar no ne nda no so oka chiro ni ya na Abraham mpede so because ojinyamidi but Sarah enage oka no bebre metabisa question edie pa na ekwan ben so na Eve fa so ma Adam odi se aduaba no onage because oba ba chireo reason why ya akwada we se ni kunu no we pastor mesi akwada we omume pamono ekwan obefa so a constantly on se me ba ya na meti akonwom no me ka kire me nua ma na sem bi se na wo bo one of the thing am say se be ma ne ne yiri be have sex a nya sa bra ne danika on se na me ka bibisa aha oba owo kon obefa so a obetima ye niema bi odi ni nipadua ni emotions complaining criticizing o ye niema bi ama wo be ma no wakoye de wo mpese wo ye patrota se eti nagging kire se ma wo ba nkasa oba wo kwan so okasa se de efie ne tie oba hunade ne nkwa obetima kasa imagine say yetifie anti bi plate abo plate na abo ba plate na abo no ensemu a plate abo no eyiyi ba no eche plate na mu sebio plate ne bo yesen but ensemu a wujina plate abo no so twitwi ba no ebema bema na pie fifie plate sebi plate yesen plate ne bo de kura Ghana ha me hu golden plate bia ebia menhia ene kwa ebe hu golden plate ye fie mu de plate kura ton pe and the plate kura bi ye 100 cedis e bi ye 50 cedis mienu
emu baako na abo but ensem we di plate n'echi no a eba no eno ne nagging no yenka se menka se a hwan na abo plate yenka se nka saa ane se ka wonya nipa wotimi bisa hwan na abo plate papa mpacho yemi a me fa ne paaye ana agimisem na hwe ho asem ne twa nemo plate na paaye no hwan na ball no wo bia ka so ono a ai ana fia de na plate baako no abo no ensem a plate ni yi ba no bema no woni akwada na akotwempena akwada na anyem obe ka kire bema no ana bema ne maame oba ho no akọ fridge m wambisa ono ade na dwe bu se ne ba bema na ato nantwinam na gu fridge m na no oba ye no yi rubber baako this time oba ye no wayi nam wasamo afa samena tu ba ye won se ne mebie fifia ha but ne kan eye wukunu maame ho asem na abeka but what you say eye wukunu maame ho asem na abeka but wo sha ase no maame we de kwabra o maame de me ye sure so baby for won be ho de asem ne ko nagging no enye so won fa amo no wafa kwabra enne so antiba am so wabefa enam ibaako enam na maye no na wotwe nyina na ebedi na wotwe nyina ebimpo a ye kan yo na ho asem wase banso ye yo na nti ebimpo a enka wo ka kire wukunu se kwabra enne wo maame ba ye em se nam no waba fridge mayi baako enka wukunu beka se enne me ba na watu ka se na be ya asomdwe bebanti wakọ abatoa wakoto bia behim kama ema remfi se wase na afa wo enam no a wo fa ye no ebi kwa ye de to balance so a ebewu yes 60 Ghana cedis bi pe but ensem na wo ka no ye we ensem no a emu du che 1 billion me ma me afa nam 1 pound wudi be yi abeta enam 1 pound ho fa ye kofi ma me de be se bibi wo nani ase o ma me de se onye beifo ana o sister de onye beifo ana de be kesua wa fa nam but ensem a wudi ka de wo enam na wa fa ho no eno na e nagging wo go too extreme anti bi mi pacho mi book ye kura mi pacho mi ni copy o ma ton awie nti mo bia me bi sam se so me pe copy ti se chire na bi a ye be ye bi abatie Abraham Lincoln ne yire edu bre bi a ho enyema me se rade so omo me na mintimi ntwiro mra wiase no ba me kan kakra bi o say the great tragedy of Abraham Lincoln's life was his marriage, but not his assassination. Mrs. Lincoln nagged and harassed the life out of the president. Or say, she was always complaining, criticizing her husband, President. Nothing about him was ever right. Nothing about the husband was right. Asem we minyane hen Abraham Lincoln no oti wo mu fie na fe lawyer Hendon. Ebra ye bo Abraham Lincoln tuo no say Abraham Lincoln de ansa na tuo nipa bo ntuo ne fe ne booth. Ansa na booth be bo Abraham Lincoln tuo no. Abraham Lincoln na wawu dada wo. Hwensema na yire kafa no o say he was stoop shouldered. He walked awkwardly down like an Indian. She complained that there was no spring to his step, no grace to his movement, and she mimicked his gait and nagged at him to walk with his toes pointed down. She didn't like the way his huge ears stood at the right angles from his head. Obanit me the president item. Na so assistant tiasemba or say one day they were having a breakfast. Also one day Mr. and Mrs. Lincoln were having a breakfast when Lincoln did something that aroused the fiery temper of his wife. What? No one remembers now. But Mrs. Lincoln, in a rage, dashed a cup of hot coffee into her husband's face. Now, President, become meet you. Was she a coffee goon? So hot one. Or say, and she did it in front of the others who were at table that morning. Abraham Lincoln couldn't say anything. Napoleon III of France, or no so Owari or baby near friend, Marie Eugene Ignace
Augustine de Montijo. Ononso, or say, nothing. She was bedeviled by jealousy, devoured by suspicion. She flouted his orders, and she denied him even a show of privacy. Nikunuwo cabinet oye meeting no. Ehon oba ne beko ho. So oba ye nagging no oye hysteria. The omutimi ye no. Otimi kɔ nikunu office. And wakɔda su bi edi akyerɛ no. Hwɛ, me say minimami bi wɔ kurom ha. Yɛn kan nsɛm pii. Otimi ka kyerɛ nikunu sɛ nipa wei. Me say sɛ wan pam no a, ɛna obɛfie a, obɛhu deɛ mɛyɛ wo. Ɛno yɛ a nagging wife. Na sɛ okɔ fie a deɛ ɔbɛ, me say mɛma bi wɔ hɔ a, wɔn mu suro sɛ deɛ wɔn mu yire mu si tete yɛ ho fa. Nagging no, ɛno no. Nagging nyɛ kasa o. Deɛ woyɛ ka ho, woyɛ hysteria, woyɛ yɔna, wobɛtete ɛmɛma bebree ntimi saa no. Ɔbɛyɛ deɛ ne yere ne ka no. Because okɔ fie a, ɔso nya asomdwe. Ti sɛ ne yere ka sɛ ɔmpam Kwame. Onya time bisa Kwame ayɛ den, ɛdeɛ na ɛkɔ so ɔso ɔyɛ deɛ ne yere ne pɛ. Na ɔnya n'asomdwe. Enti ɔbaa wɔyɛ nagging wɔn. So ɔne ne tia. Ɛkwan a betima fa so ɛde aboa no. Ɛne sɛ Reverend Pacho. Mate. Hold on. Na me ba be bisa Reverend na ono ade akɔ hɔ ama but me na hold on komo ne ya dedodo enche bia be kɔ AFR deodorant na ye ne omedi nkomo ye ne omudi nkomo ne wie a ɛhɔ na afei die woni oba a ɔna ageti a ɛkwan bɛn so ɛna wɔ sɛ wo fa na wo manage no na me anka sɛ ɔba no so a ma identify be ho sɛ me nage ana me kunu so identify sɛ me nage no bibi wɔ hɔ a wɔ sɛ me so me ye okay. Me free saa te bia ni man and say dey mama ko AFR for ho eni omudi nkomo ni wi a na ya ba betwa so hello auntie B nyame adom pacho na wonso oh miss me ho ana me ni age bebre man me ni age bebre AFR deodorant cents yes Ross auntie B atade na FPA me da si combination here fine yes, obviously combination is calculation yes combination is calculation all right you well auntie B yema Ghana phone na akwaba emfamra AFR free central loans na ye ka AFR free central loans your friend Powers Royal Enterprise and akwakofa ediaba na said de bia ye buy ka show no we no ye na Ghana standard ye hwe Ghana ye weather condition no and said ye hasity ne ne aye ene de amam nti other product ni broni ne be ye no no use no de abrew na ono no de no hwe ne weather ne bibia no ye but we de ye specially designed for ye condition no ne weather no nti so we use you are using the right roll on and the right perfume obefa your number no TV no so many say ohwe TV no number no go so number no 0544 726 882 0544 726 882 and 0246 392 973 0246 392 973 eh numbers the internet board number in term no AFR say ye BM say adwuma na ye pese obia ye bi and they know enim say adwuma ho den kakra nti e basa na ma complaints na adtoso e wo system nim wa wo pese wo ye adwuma bi and friend numbers am be boy CCA wa wo tifie wa bia wo ye adwuma na nso hu ni say adwuma na wo ye ni sika de bra wo sua ntimi enso wo expenses but more than so be friend number no ye be ma adwuma no bi aye e de aka wo adwuma ho obi wo ha say ma wo metifie mintimi nko ba bia nka menya adwuma bi anka meye mintimi nsori anopa nko kro me nko ye maso mintimi nko koton ade friend numbers no ye be sure kwan the simplest way a wo be ye adwuma e wo at the comfort of your house and at the comfort of your home e be boa na edi sika bebre enso dia bre na me say nei no AFR no ye start say ye bo ho da ru no say dia manfo to no na aya de nya so many make say complain say oh me wa ha menya bi nto me wa ha menya bi nto e bu ya so nti say ye bie mu say enye obi o work cosmetic shop nko an de betimi aton AFR wa wo fie wo ye adwuma yewo midwife ne nurses omo ye office adwuma ne ade a omaji AFR no bi omo ton no as omo side business nti wa wo hwe ye bia no ma mensa mfa number ne nsa ntudwa
ne frɛ 0544 me pa cho TV so ɛwɔ TV no so ti me pa cho wa wo frɛ no atwɛn yɛ pɔn a na wa frɛ ɛni ti na me bɔ no man bɔ me first number ne yɛ me number man bɔ anka ho but 0544 726 882 0544 726 882 and at 0246 392 973 0246 392 973 for numbers na mabobo ni sisi a na ka kye omo say what say ye ka say AF a wo fra ye be ma obi aton ne ama wadwuma ye frɛ na ne bo no nso eda form ye be ma sika to abi ekuta bia ne ama obi ye ba ne ye advert amount ne ma tena se me ye advert ama binumu a omoto AF a ne bia omo nso omo ton we ya ne ye bo ama waton be bia wo bia no de agibi ne ye mbo a wo ne ton na simple as that na anti bi AF a ho nkomo no me be ma ne oma 90 years auto AF a na jai de aka na wo ton Nioma 9 no medical culture say AF and ya no to Ghana your condition in your weather no into your Ghana ni how dey AF na AF free central loans no broni beka say a suppress sweat or property say suppress sweat and a prevent sweat yenim so man mu ha say wiane boka kra na mfifiri ni tate pa ete yen pa to be shata de obetena trotro mu na traffic check akra bia bo hu say mfifiri ete yen profusely etime mo atade na so no kra fo bo mfifiri ti metena na no ho mete we nti na say AF free central loan ya ya de aba say mfifiri betetete wo under arms no atade be fo ne ade ni nina no AF ye free ho ya ye no in a situation a wo de ye wa moto ma mfifiri till bebre into what was sweaty bebre no me pa cho bomoden say obeto AFR free central loans be afi the second reason why I say auto AFR free central loan na ujade aka no ene say your roll-ons ni bi wo ha me pa cho aya na o use a etimi jijajija stains e bia wa sha o singlet and we in abi na obo say o use roll-on ni bi no obo say obedru fie na abero no na roll on color omode ye no abeka watade na show nim eba sa emfata enye sa na esenke ye nti wa tisika akoto ade se ode yama ho anhwam afi na abegya wadwuma ye obi o ha na no odin to the point say usikura na enkwaje se bia ko use other detergent say power zone ni ade ansan watimi asi nti we obi a wakoto roll on bia na we use roll on bia mount this problems a but modern say obenya AFR free central loans bi ode ye wa moto ma eye colorless and e say light enche wa moto am ebi o ha anti bia na super glue no dey roll na wa matuam na we ina yakoka wa matuam obo se na afi ache dendende wo wai kra en wa be wa matuam nwini na enti bomodin se obenya AFR free central loans be a light a very easy on your skin and mild complications bia bomodin se on sabeka bi afi so sa wa lemon essence anti bi se ankama no aya munyizi ankama aya munyizi ankama ana asesa na last week kan aya on fan kama enye wona moto ade fantene ne edo de fantia rhyme o de ye rap anti na ko fake na to you good you see inti aya munyizi ankama mo fanye eni anka twade mo fanye mamoto uyizi aboa nti we no enei no anti bi se de wiase kɔ nanimi enya afi na wo kɔ market akɔtoto anka twade abetwitwa na ade aye wa moto awofo no mama na o medie fi 10 years ekɔ 12 no nua sase eba omo pubic areas no na so mamotuom to AFR free central loans bi na fa ye akwara na motuom ebe yi nka bia free ne ho ama ne ho atimi ato na kama afa e bia na wo ye pani na wo antimi ahwede ye manka na bigina wo ho obu ha opia bonten na se wa nwizi perfume bia anti bi ontimi mpie because time bia no incent wo no ho no ntina na e deprive na osuro so obekɔ nipa mu ni ade oto AFR free central ebe yi wo de 2 months pe ye catch us we just use 60 days anopa ne anwumre odware ade bia ye ho ebe yi sa nka ni na afi ho ama won ho atimi aton na bibia ye kama afi so AFR free central loans yi me pacho eye roll on a unya ede ye wo ho a eyi antiperspirant because e want antiperspirant properties antiperspirant ni na ne say we use roll on bi obos na insansan bi ni nyoma fita bi abayi ye wa matom sa no AFR free central roll on so what di ka ko use bi kwa ma de insansan ba ko to bi no use ebeyi sansan na free ho na fi a prevent say e de insansan ene nyoma bi prekesi bi ba wa matom enti broni beka say ekuta antiperspirant properties when reasons why I say to AFR manka sent no 24 hours yes say a free sent into tade maka che oni na no but
free sentinel and add-ons into bomodin se on sabi bomodin aka bi onsa ka bi ebeboa about time na mama no ko school e bi school o ko no be bia environment ni very nice okodi agran ka ne ho nya fi but na mo mfifiri obetim fifiri be na atade ni na bon agi se de bia o si uniform no tem bia yi so okoto uniform for na pam koto AFR free central roll on and apan kra na ko school fa bi gu om ho fa bi ye om ho no mo nkom be bon be di agro fifiri be ti o masasan na atade ni mo ahwehwe sham on ten carbon bia afi ye kanfo e de ama obiara se bia o boss bia ne wo adwuma mu adamfo bi hu se nkan wo no ho no broni be ka se obi be ka se nunu center na 50 cent very unpleasant center koto AFR free central loans bi na me pa chaw bomodin afa cheni sa ni pa kro no oye bema na area mu ho bia wo girl bi wani gine ho waka sister on person be pen e bia na center wo ho no nye bi wo kwa na perfume na use no e bi yesi bi mu de na ite se efunu de ne ade ko to roll on bi na use ya e be ma cent kama ba ho a o bia protein pa no na yesi bi pia so etimi aye kama ma me mfa ba bia obinya bia to ne emfanto anim na me bre na ye bre na me sorry ato Kumasi a obekọ Comfort Dunkel Cosmetics ewa dum PZ ho ko ha dodo bia ope bia won sabeka Feature Cosmetics enso ewa dum PZ okọ ha obenya bi and Very Enterprise enso ewa dum Paul Segolin okọ ha obenya dodo bia ope bia enso etimi ato afi so obenya bi of Felicia Bako and Sons me ba cha of Felicia Bako and Sons ewo Kofo Clinic ho okọ ha enso dodo bia ope bia na AFR Free Central on sabeka bi me ba cha mo Alaba no ko atasian enso eni Zuria FM ne ofisi to kwa won sabe bomodi anso etimi akabe Osipes Cosmetics ewo KJTA inside home Bonvi Cosmetics ewo KO Swansea Cosmetics ewo KO me pacho Divine Cosmetics enso ewo KJTA MTN office or gate 4 ne office to abenya bi me pacho okọ China Mall ewo atonso honso benya bi Steven Body Cosmetics ewo Dr. Mensa ho na ya miamia Kumasi ha obenya bi any other shop shop bia yeton cosmetic product bia ko ha obenya bi mpacho o kaso afre number we sisi a wa kaso eye Aisha eye rep wo kaso 0546 849351 eye kaso 0546 849351 or Boise after Madam Kate or Boise 020542 020036 020542 020036 ayo Boise me pacho wa Western North Seshi Bekwai Fred Beatrice ewo 0533 312840 0533 312840 wa sewi bekwai no one first ana be me wa sewi nkwanta bonsu nkwanta sewi bonsu nkwanta Mr Vincent and as Mr Victor and so ho 054 0247 567039 0247 567039 Mr Vincent and Mr Victor and so ewo sewi bonsu nkwanta me ba cho o nkran Oko mokola ubenya bi ewo Winifred ewo mokola Grace Universal A and B enso ewo mokola and afi so Auntie AJ enso ewo mokola benya bi ho Mr Labi ewo mokola Sami ewo mokola Ajuani ewo mokola OBO Cosmetics enso Drag Lane ubenya bi Josephine and Sons enso mokola Mr Osei enso mokola wemu na mokola ntu de bebia wo bia no bomodin frɛ ne mo no me ka wo sɛ bomodin sɛ onsa bɛka aduhwam yi bi na ntime mmoa wo frɛ your numbers na ebema obi no nso atimi aton ne mo me yɛ kɔ no last one ye wa capella bi pese me to so na yɛ kɔ me ana ma generate you mami esin pocheri aka che na won ji scan bi nkan hwai e be ji scan bi aka e be che bi aka yes sɛ wo yɛ guy na wo gidi sɛ swag na wo high now dress it, now bow tie. Now to sit down, up so be a hair lie. No more cast a high. Please can I get a hug? If it's a war no level no high, and among all the guys, we are the most high guy. So war everybody no among all the guys, we are the most high guy. If it's a war no only fly, next week there be on your house fly. If it's a use the AFR Free Central or sir, it could impeccable fragrance, and my like a fly to say butterfly. Intino numbers no wo TV no so no frɛ
0544 726 882 and 0246 392 973. For my dear friend and businesses. Next week, me buy me find your money. Martin, you know the yeah, that's what Papa na. Reverend Kwame Kwati, ya won't come ya wakonta PV Jantwa Datsin. Or say Minchia Omano. Now me can't say the panacea for a nagging wife is to have more than one wife. Or say me kasa. Enti over PV Jantwa will cry no patch over the Amawa conta. And I face was over near Akrabia when you're holding hat and yes, she's Kadiamano. Was sending in 500 Ghana cedis say, your fan supporting a cranisicana yegin. See what for PV Jantwa Datson, or also Markumun, some Baba boy, papa, and Rechi, and Onya 60 years. Yes, in Papa Yadasi, Yami ain't sharp, grow fine herbal tonic or say, but Jibinum, Nanyam, Din Coco, and I, your day I grow fine. A man no measure the so the sahudo ni na so per say sia eno a na grow fine herbal tonic on say titi wona ye titi wonu moto wuntimi ndidi wuntimi enda de ohia e grow fine herbal tonic pebito pharmacy chemical herbal shops na to be ewo ho 0244 596532 na embo currency ventures s Zaharaman capsules hindi herbal mixture any ndropa panel de abedwaman so no wusu tobi nenom na emboa into yariasi nyina emfa emau and also pharmacy chemical herbal shops ubenya Zahara nupa ni bi ewo honom fre omo ewo 0246348334 and 0248569335 God's way funeral home osi wenye ye bosumi aye besimi na wotwe aye besimi wenye ye na opobia mo abo ama we ye na ye fe enumunyam sha bem nenso ebo no ewo fomwa God's way funeral home o Kumasi Asafu labor oni kokobo dan dada no na edi hwe ni mo odu house wo hwe uncle ato na odu house anti bi se membra obeye meyi na mame a ebo no ofo mefunda kata de decoration eduane Paul Bearers ni nyina wreath ye keka ho ni nyina God's way funeral home eye ni nyina 0243737457 na 0266194678 ye bed dan ye ho akofa commercial break ye ba question na ka na ye mienu na mo so mabem 1 se me oba na me naage no se me hu se me naage a e dan ya me hu sai se me kasa da e bro so e kwan be na wo se me fa so na me sesa me de ni kakra e na be man so a wo ni oba onaage eti no wo be den na wa manage sa oba no na afa ye panel members no so abem kakra na college na bem ti choye number si eto ho 0243 114497 and 0322498035 short to wana yenko commercial break ni embrace say ya ye ba ya na ye to aso obo me hu ye wa soru dua so adan ene de me ya bo doctor kasa no nema oba ye nagi no kasa na wo kanu a wuntimi ntwa so no hon wo exaggerate kasa no ewo mu se asem bi ye hia de a wo ka ho asem ba wo di we bete ho ebi kura ni se ena me nu tie ena ama me hwe wo ya no akoma ma me sika eni se ni ma me bem padota se ka wasem no a na wo ka no watwa so anti bi twokonkro ka asem bi na e wo se nipa twen adwen si so I think it's James chapter 5 verses 16 and 17 or say confess your fault one to another ebre bi mi ye ana ye research bi na eye proven anti bi wonim se abrofo broni or confess ade a kire na yire ana ni kunu a onsuro broni yeah okay broni betimi na yire ana ni kunu pie abonten no waka kire na husband say that gentleman is looking nice bema no gina ho no no ho ofe bema anya so ope no but obeka I like your shirt meaning American ni baby and I'm nanti Mary McKelvey otimi wo se kwame today I don't like the color of your shirt but bibini on kan kire no akogina baby no wo ka so nagging no mesre etiefo yenka se ma oba nkasa nagging kire se oba hu bibi ama onka baby a nagging ebe mu ne se asem na wo ka no wo di nsem bi tete ho ama wasem na ye tin
say ebia no na wo ya ye beti wase eno ni nagging no because wo kasa tintin saa akofa ensem a enimu nyina de abeka ho anti bi ma me ka asem bi hwe me fi akwantuo mu baaye no na wotwe na me ne apostles continuation asafo I think it was a West Africa pastors wives conference and me guest speaker me no nko kasa na enchirechire bi a mfan se be 4-5 years be 7 years wona wo waso a wotie me no aye nhyira ma wo pa wonim se asofo bebre wo mutimi ubisa asofo bi se ana woni asofo bi di nkomo se me yire ni me advisor na yire ni ne counselor me ne asofo bebre hia by masofo die fi me nkwada bre ma be si ne no se wo ye sofo wo na wo yire eye wo advisor tie me ne ka kire wo yire se wo hu bibi na all ka kire wo a on kire na dwen ma on hyew on make suggestion na mum mon commande what did I make an say because many asofo anante nya se me wa asem me beka sofo bia wasem me mbebo obi adin ba me twa asem bi na me de aye as efutu amaye hwe anti bi nagging it me say bema ni relationship kese pa tina ma sheda akofa asofo life me hia asofo bia ana me hu meme bia omuso wo mo yere mo pa because a mema ye problem ba ko pa ni se bema ntimi nkonteni ne yiri a okasa wontwa so a de wo ba ne beka bia no peso okoye se de be ya oba na koma ebeto ne yem no bema so benya ne peace of mind exactly enti minim ememe bia wo mo ya sofo a se ye tie ya nipa be fo ya ye wo dem he ye nyina ye ka asem bi a ye sere masofo no ne yiri nkofie na ne yiri nkobisa ne se ye di nkomo no edi enti na kofi o sere me ye sure se minti na no o sere kofi pam no sofo no beba aso dan ho kina obepam kofi obeba na attitude tese obema na attitude asa pam no wow anti bi masofo die machia nyama bebre 0.9 Akoma mu nsam dwumadie no asogu so a wotie na wo hwe yen 3 na ya sorry na sports 4 no aba say questions no eyemienu ye de ma Reverend Kwame Kwati oyi anoma yen hwia na ye ni house panel members no mo ye ma de ometua no na omo so e de kakra aka ho na fe callers no ya famo e was 0243 114497 and me sofu peni bi yere 98035 into Reverend Kwame Kwati questions ni ye 2 first me nagging no se me hu sa me nagi a me de na maboa me hu na me free sat bia ni mu ena be man so ni oba onagi eti no oba den na wa manage no ana obeboa oba no no so efiti anti bi tietia oba so hu ni se wo ye nagging na normally nagging for no de bia omu di nkomo a ewie ntokwa so nti so hu ni se wo ye nagging na osa wo check the tone of your voice ebrebi a wo bekasa eno ye one osa wo check timing na wo de kasa ena approach sane ma mi ensen wo oba na wo hu se wo ye nagging de be mu hu se wo ye nagging ne se woni wukunu ana woni nipa enkomodie bia wie ntokwa ewie ntokwa ensi na obi afa ne baabi je say asem na wo de baaye no ana e baaye no wo de number baabi we are pema na person manage nagging wifi mema bebre approach omu yusu ya na enye best ya na o mafirifie so na de tie se oba se onu unya asem meka se na asem ede na asem mpo nya de na afirifie na akoba o san start biem enti mi tu mema fo se wo se wo yiri ya nagging wifi o kasa atena se o presence e wo babe emema ni bo ade nti o mu pie se osuo se ya na wabo ebe do extreme no akoye bibi ani so nti na o mu pie no but master courage oh na mene nsem no
na ɔbaa deɛ yɛne ne kasa at the right time but what am kind no yɛne ɔbaa kasa at the right time ɛnyɛ asɛm bi a wɔbaa bɛpɛgye aba no ɛna abɛma no reply ɛhɔ a ebi wɔ hɔ a maame topic yi a wa raise ma yɛmpɛ a better time ne yɛnka ho asɛm nti na meka sɛ ɛmɛɛmɛ bi wɔ adwe bi sɛ ɔbaa deɛ yɛnka biribi ankyɛ de yɛka ne the right time Abraham wɔde Isaac ɔbɔ afɔdeɛ ewie a ka akyire yi ɔbɛka kyerɛ ne yere sɛ maame de akwadaa ne bɔ afɔdeɛ ti na nansɛ huhu ɔba no nti ɔbaa yɛka asɛm bi akyerɛ no because wanka nkyerɛ no so a ɔbɛfiifim nagging ne bɛba but ka kyerɛ no at the right time meda se Reverend Pacho wakonta PV Datsi wafa say the solution and say wobɛware baako aka ho ama mmienu aka ho sɛ wei na age a na wakɔgye wasomdwie wa traditionally no and customarily no ɔmo kɔ saa awareɛ no deɛ and ɔmo ani gye saa awareɛ ho no ɔmo bɛtumi use saa tactics no but me as a pastor as a Christian no mintu for say kɔfa ɛyere baako ka ho because we yɛ nagging enipa yɛ nipa debia meka sɛ wugya wo yere kɔfa ɔbaa foforɔ a wonsolve problem bia ɛyɛ ɔbaa no na wakyɛngye no ade foforɔ aba wote ase enti no nyame amfa kwan na sɛ mmaa yi mienu in fact wohyia first wives ne second wives a first wife otumi bɛyɛ nagging because of second one aba second wife tumi bɛyɛ nagging because of panin no ɔwɔ ɛna wode wo time nyinaa de ma wei na me wonya me ho adagye ɛna adɛn na wobɛda ha na wode wo nneɛma aba sɛ me na mensie a whole lot of things nti ɛmranteɛ na wɔfie ha no so sɛ membisa wo sɛ sɛ wone ɔbɛyɛ date na wohu sɛ ɔnage in the time na mo date a na mo kɔte na ɛyɛ red flag ana ɛmranteɛ na wɔfie ha no ɛna sɛ membisa no kwasɛm ni in dating ɔbaa bi ɔnage biara no na ɔyɛ yɛfrɛ no the drainer ɔyɛ drainer because walusu baabi enti nagging for no ɔnage because ɔpɛ biribi so ɔhu no enti deɛ nti ɔka nsɛm ne bebree ni sɛ walusu ha nti ɔsɛ lusu ha asɛm bɛto no nti ɔpɛ nneɛma ntɛntɛntɛntɛm nti ɔkasa pii ɛde gye adeɛ nti mmeranteɛ no ɔmo ntoa so ɔmo ɛtumi yɛ red flag ɛne mmeranteɛ no yɛsɛ ɛtumi yɛ red flag ae ɔnso ɔmo ni agye w'akyirɛ ɔmo ni agye paa ɔmo sɛ bimbisa ma wɔm alright ɔbaa kakakra na deɛ watie watu ho so anti reverend ama mani agye to the sense say ɔbɔ mmaa n'akyi but at the same time no wɔ tikyi yɛn okay nneɛma bebree na mesua wɔ papa yi ho to the sense say adeɛ a na ɔka ne nsɛm a wɔka no na mede me ho wuram then we are doing the same thing in our homes yɛyɛ bi but ya na sometimes mede me ho taa yɛ example too much adeɛ no ho asam na wɔ hɔ na wanka hwɛ anti bi ma me famra ne sɛn bɛma the first day a wobɛware no o maame asam emma wabrabɔ mu biem o wife yɛ wo maame o wife yɛ wo sister o wife ɛyɛ wo ba o wife yɛ wo bibia eti sɛ wo yɛ onyema yi a o wife be praise you wanyɛ ni yi a o wife obɛka adeɛ ne nkɔ yi a o wife ni the only person a obetimi akorrectel that moment hwɛ bɛma kɔ yɛ bibi wɔ na abusua mu a nana na yire no wɔ hɔ yɛ den yire a ne yɛ de bi abɛsae ɔbaa no eti sɛ wo yɛ ni yi a ɔbaa no so yɛ den enya asomdwe ya na ɛmaa ne mu bi no yɛ ma ne bro so to the sense ɔbaa wo ne wo kunu kasa wo de ne maame bɛbɛm ɛnyɛ praise wo me praise no ne mo condemn ne die na wo frɛfrɛ awaregya yɛ ato kwan mu okay wahu sɛ wo de ne nua ba ayɛ wade ne maame ayɛ wade na wo ne kunu ne kasa sɛ ya na mpɔka ya wo maame ojo no ɔkeka bi kyɛm no ɛna wo nua ba no woni ma wale sɛ de na wo kan wo nua ba no woni ma wale anko wɔn tena aware ase wo de awaregya yɛ kwan abɛto waware yɛ fie eti sɛnea ɛbɛyɛ yi ne bɛbɔ yɛ ho ban no bɛma di wasɛdeɛ so ɔbaa di wasɛdeɛ so bɛma deɛ wobɛyɛ wɔ baa no ɛbɛkɔfa ne nagging no ɛfiri ne baagi ma bɛto bedroom hɔ ne deɛ ɛnkɔyɛ ɛma obi nkɔfa ne nagging ne ma nagging no ɔnte store ne yɛakɔtɔ wo ware no no wɔka yɛ ho tama yɛ ware ne nyinaa no nagging ne ka yɛ ho ne ani ne wura afidua nim ɛhyɛ fa me da se nagging no ka yɛ ho eti sɛ wo no wankɔfa asɛm ama mimi kɔ bie me zip bag no mu kɔ yi nagging ne nyɛde ɛma mum respect ɛma no bɛma respect wɔ ba nti bi yeah ɛma se yɛ kita adeɛ ne yɛ de ma mɛma yɛ nwini ho but the moment a bɛma ne bɛyɛ na adwene sɛ
onimnyansa to the sense nyame no born ko onimnyansa sen no ye ma ne ye ka kire no yesu ye be kire omo say yesu ye nimnyansa ne de ate aha eti wo munya de wo mo ye ne yesu ye na agen no ye fa nkɔhye bag no ye nzepo no me das papa e ran so baba be kan adwen check akra bi ewia na ya fa yen callers no 0243114497 032249803 Baba era sorry asem we de naka papa obana yesi pani dwale wia na nka nsuasa papa kan ye na papa tumu nche na oye ni nyina wia nka no ase de ye ne hwan enso ben de osi chinchina be ka binti aba papa ya da wase yesua de ye nyina ya ye ho aduro nti na ye hu se oye nagging wife huni obeye san so na won so ye bema na de akwafa na agene ba no twitwa so jai na efie ntimenjo yesi asomrofie ju a na okrama woda e ma na suma na so nya dabre aha nti ye boss Evans kase bia o de bebe frem ai sa na wo se ba na de atu ye ho fo yakoya akanfo ide e bebe by all means nti anti bi yesere ye nyina yenye ye ho aduro enen sem ne adesua yesu megidi se wo fi a wasua de se wo ye nagging wife ye kan wo dutie wasu tirase wa fali wutirim ye kan kire wo enti ene aba at the right time a wote wa wutie bi sa nso na wokunu anase boyfriend a wo so wutie bi a girlfriend nage so when tie bi oba ko Facebook live ne ko bo kire no mani ntie no anka se wo se shedi no amana sa ko fa na aga about the oba say ene me was special gift ma yen kwa Akoma 87.9 FM on Facebook na mo nyina mo nso si wo na mo ntie no no tie no tie the reverend kana nye obi na be ka chance won se no anka sa be se me da se papa glam bite na makeup o se wo ko ba bi na wo pobi am na your makeup dia frɛ no na onye makeup no ema no wenim enda ho esa na ko no kwa no confidence level a odi ko glam by tina makeup o kuma se frɛ no e was 0544 466280 0544466280 o frɛ tina obesiesi ho ama ho aye fɛ baby bia ukobia afei sabre ubetimi afrɛ yen mesrɛ o fra yen tin radio ben TV ben na o volume no wo sure ma volume no nkɔ kra esa na mutie mu na mo distracted 0243 114497 032249803 obetimi afre ene yakasafa the nagging wife oba okasa bebre na nya kasa no nko an the reverend amayati ena ya na omompeu na oya na osan de bi keka ho ko for nsem bi de ba no eno ena reverend Kwame Kwatinde wache ye say eno na eya na eha adwen no. Good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon. Di baby o kasa. Pacho me dawa. Pacho e fun mi nsa. Professor aka. Pacho me dawa sinu program na amu ya. Me dey ni say like them na me o ma me ni ending comment na always me nagi. By then I see program that. So yeah, that's papa say program no. Wesua bibi efrim sa na ya ye pe no. Utia na wesua bibi efrim 0243 114497. Good afternoon. Yeah, papa say program no. Hello. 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 Yes, madam Udi baby Okasefi. Nka choye from Elizabeth. Nka sama ka free ashama. Pacho kasa yetie o. Me pacho na me kase na game no aya nso ebu wo ho a asem no waka wa frɛ obema naka saa wontie waka no bɔkɔ akyɛ ne saa wontie ɛno nso tumi fa so ma na game no tumi ba edu baby a na wuti a wote say me bisa reverend because I did repeatedly e bia na bema no busu a oye enu ti na ya na mama no ekasa. Good afternoon. Afternoon. Yo, pacho di baby Okasefi. Pacho James nie nkoko. James yetie. Me pacho sometimes ya na emba na bi so so ho a omudua bu maame. Oba bi wo ho a obeka asem ba ko no. Obeka asem bebre adidi watem adidi otumi didi watem kofra o maame ka ho. Edi eto da bia so a yambe ma so ya nya amotre emba no bu fu ye sa na ya fa atare to ye ko ho ne mpie. Ye ba na na koma to ne yam.
That's Papa James. I said na Reverend so e kan ye no. Uko for bi ba dia na ha adwen. Good afternoon. Hello, good afternoon. Wait me age now. So hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Afternoon. Yo, Pacho di baby au kasefi. Good afternoon. Pacho Femi Abla. Abna Pacho kasa. Mikasa Swiss in this. Pacho me disaster mema ni bisu wa ya. Edura na jo muntu na sie e ma omo ni omo bi na omo man kasa. Yo, Mate why Reverend be you wa no o se e mema ni bisu wo ho enwumre omo ntena fie. E no no de ntina omo ntena fie no. Good afternoon. Hello. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Me Pacho di baby au kasefi. Pacho your friend Mr. Fire Mikasa P Tamale. Pacho Reverend ye dana se fire mi sira no. We asa me maame na mode na be studio ha me maame pe so be kan se ma kire wa se ma adi be 20 years not the me na ba so Reverend wa mama sia de na wie pa me da mo sia mi sira mo no majuma pa mo ye da se pa o se I said maame na na be studio I say good afternoon. Hello. Yes sir, good afternoon. Good afternoon. Pacho di baby au kasefi. Papa T ni yo me kasefi botiano. Mbani de ebirimi kasa papa. Asam no obaka no ko fantem bebre abaka ho. Nsam mbani de asinda asma mu de be me de pa. Ye da se papa sa won so utie ye. Good afternoon. Pacho kasefi bo. Hello Rich, what you tell? Mbema no. Obi wo wa ade no wa ye. Anyinda wa ye. E be ka twa no for so na no ba ye so ye nje kasa da ye be ka ndo be je. Yes, ye nje kasa da ye be ka ko. Hello, good afternoon. Afternoon ma. Ye pacho di baby akasefi. Ye da mo asini mo church. But ade ani nyina na say e ye obu. Sa obu ọba enu na ọba kasa kyerɛ wa ɛne ɔbɛma no bɛtie na nea ɔyɛ no ɔbɛgyae na ɔba no nso ɔkasa bebree nti mmarima no nso ɔmofo obuo mu ɔyere wɔ fie obi mu ɔmobu ɔmo yere ɔba abɔntifoɔ mu deɛ ɔmoyɛ na nea ɛnyɛ ɔba no nso no ɔbi sɛ na yɛnyɛ no sɛ ma no yɛ yie ɛnyɛ wo sika na mede yɛ nti sɛ ɛno nso na ɛtɔ sɛ ɔmo the future Israel comes in that month. Good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Yes, madam, good afternoon. Pacho, afternoon. Afternoon. Mami, ma TV volume nko from wa me Pacho. Hello, good afternoon. Yes, Pacho Fekasa. Hello, good afternoon. Me Pacho Kasa last one went to Minka Diani. Me Kasa fi Western off. Okay, yet you. Me mani bi si ya mai fo. Omo ba no no se. Wani ya de kakra kra se me hu yin no na mo ba be bisa. Se wani ya no papa na de na gene so aba so ba no mu se omo yile no so aye ku kakra. Omo fa ku ni bi mla fere bi na so ya mai fo pa. Good afternoon. Hello. Me Pacho Kasa why na me man you say bi mo ya baifo pa. Pacho, good afternoon. Pacho, good afternoon. Hello, Pacho Kasa. Pacho, me Pacho auntie been don wife. Me da se pa. Pacho me Kasa flash ina. Pacho me Kasa flash ina. Me Kasa why na say na me man you say me man bi so ya baifo. Enye ize wadaro ma me de me kwachi. Chimpo anya me ya say. That done before me kwachi no oba fofo ho no. No oni me ade yi mo fanche me ni oni me ade yi na me kwachi me yonko be ma ho. Oni me yonko ba ho.
Me kaya wantini between the actual papa and Pobom. Yeah. Yeah, Kafra pa. Last caller. Good afternoon. Hello. Yeah. Hello. When to me age na so ye hwe say ba ku be ba wa amba dia na reverend. Okay, waba. Good afternoon. Hello. Yes, madam. Good afternoon. Hello. Good afternoon. You, me das pa udi baby akasa. Hello. Hello. Pacho akasa meet you. Yo, me pacho me kasa se na tomata family amisi. Pacho komano. Esi etie pa ya se adi bebre o. Na pacho pese bisa reverend say aware nto so eye bone ana. Aware nto so ye kremoni ana ye kristoni. Me pacho me ye kristoni. All right, pacho be you ano why? Yo. Okay, reverend. With the last question we fa bo ho ene pon. O se ye kristoni aware nto so eye bone ana uwi ana odo number na to dwama yi. Aware nto so no mefiri baabi. Ghana yeji awade miensa na tum. Eye nkremofo awade traditional marriage, eye customary no na ordinance ye wedding no. So we wedding na untimi nware oba etosu mienu nka ho. Memo we customary marriage dia obetima akotu akọ 3 sanetie. Entimi nka se aware nto so eye anase nye. Ejina baabi a wugina but we kristoni a asori bia ma akwan se koto aware so na fabra betina ho. Nti mpacho me da se. Yeah, that's reverend pacho number. My number 0240 0240 96 96 96 96 95 95 0240 0240 96 96 96 95 95. Me that say. Yes, so yeah, that's Reverend Kwame Kwati ne fiade bia yen Easy Friday edition ye di relationship hon komo wa akoma mu nsam dwumedie so no oba ne free time wa dedicate ne nyina e de amayen oye renowned marriage counselor eno sign eye Baptist sofo kwesiada ubehu no ewo Micklin Hotel eho eno omoye asori mo sha say time be 8 ya 10:30 aha pepe shabo ni appointment no ube se ohu no nso a ubenya no ewo Micklin Hotel na wakohia no ewo honom. Happy birthdays enkoma enuanom yi na yen sorry endedwumedie no so na sports fo no embra. Esther Steven say ya uwo UK. Esther Steven United Kingdom we efie busuafo ne nyina ho omo say happy birthday to you. Nyame onsha no onye okese onye wakoma so ade nyina emfa emmao. De toso mienu enkoma Rukaya Yakubu we efri Yakubu ebusua mo obuasi Kofi Krom fo nyina eye Yakubu family no omo say Rukaya Yakubu happy birthday to you. Nyame onsha na wo so onye wakoma so ade nyina emfa dedication bi enu nyina me head of station insa ehyaase papa and then ba akoso enkoma Mrs Margaret Opon we de nyina ye maame we efi papa Opon ho ena nkra ni nyina titu news editor ewo Kesben Media Miami nua Ernestina Opon chirewa o se mami happy birthday to you ye nyina ye se ye do nyame hwaw na onto won kwa endem. Mabel Owusu Banie Ochradie ewo Sunyani SHS we efri wunua bema keke o si Mabel happy birthday to you nyame onshaw na onye okesi. The final birthday enkoma Felicia Tofo who is CEO of 7 Heavy Bite Restaurant ewo Old Tafu Kumasi we efri wunua bema Opoku Justice o si happy birthday to you Felicia nyankopo ensha mu nyina na onye makoma so ade nyina emfa emamo. Production team members no Nana Bila Kantanka Spatus Kojo Sakodie Emmanuel Owusu Little Beluchi ena Nana Yaw Oti Obaya Brefunka ena Oti Era Enkamidi Eddie Beatrice Spiogabra Obetimia Fremi Antibi yes sorry na Onia Agrofie Alfred ene apeja ni Alfred bichiamo wa michiamo pa omo ba na ahanso ebusuya payini Pepe se Ralph ena chief executive producer ona ne na mechi no Little obwa ya akoma mu nsem na osan ebwa yen sports ye da mu nyina amase nyame ya adom ajuwada ye behia Fufu Akoma FM fufu party ha fufu
Akoma FM fufu party. You hear me? What you are? Free.